One so Etelmuaha. The producer extraordinary Yami Enshirano. Alexa. Namia me be jumedi huchia me dindi abna krantema muzino. Yedi asida breno baba sheshe so ntentem ja so pa. Shira, Mamani Paya, the Foa, and Yanum. Yafanya Mistroya, Jumana, Yami Besrayan, O'Brien, Boya, Amoya Murae, Abe, free and 89.7 Max FM. Prophet Alex Opon, are you ready? Say words of exhortation. Ye betum to nyame bede nyame ase say ye dana say wama de pa achi en, are you ready wo ahomane sonti. Prophet Alex Opon utimenka dada yema wakwaba. You know, Bacho Bibia Bokodia. Yankopon adum ye hu ye na wonso e. Christo adum ye guso atiase. Nyame enshira. Prophet sisi akopie mu ewo Push Prayer Ministry Center ya eno ewo Dansoman Matahekwa won wo di Kristo asafo no anim. Prophet we dia wada roma wo anopai ankranhye sembe na wo kam ye tiefo e de na wo kam wo bia waboto na ye hu ne etwa so. Anopai masem ni na say according to the book of Psalm 107 Bible says the verse number 1 also give thanks to the Lord, for he is good and his love endures forever. Michiawati funina umutie minina na no pay min kransema me wo at the moment say in all things we should give thanks to God. In all things wo usuwo wa rewomo. When we should give thanks to God because everything happens for a reason. This morning I am trying to encourage somebody that you can't fight the God that you are serving. Can I repeat it again? You can't fight the God that you are serving because everything that he does for us, he does it in our own good. And when you prepare that word, tell me, be a fine senate to say, what yen you wouldn't say, and what they are what they and what they are denting a woman embracing, and what they are denting a woman cosa or harimu. But on can we say, well, how nimuno in Pejaye, the Lord wants you to go through all this so that you can get a story to tell someone, say, Emra, me kosa sizi we na ewurade tsere me nyama bi ewurade tsere me kwanya mefaso akontrol isirana mikita no intano pay me pese me to bi gidie mu se o how na wo femu no amane na wo femu no enimwafie na wo femu no it is for some generation ever so that you can tell them that in the midst of the storm, my God was still with me. He leads me through the valley of the shadow of death, but he restores my soul. Give thanks to God because he is faithful and endures forever. Oh my God, I am one day in this dispensation, we shouldn't neglect God. We shouldn't put God aside. We cannot do without God. Yet if we said na doye ekosu ewo hoda the maye
Mama, so we shenyama ye bonia ye anka we deserve to die. There are some of us, we were coming from a certain place, but God is still with us. There are some of us, we did certain things, but God is still with us. Anka waji ye kra every year semwa. Hey, mine woman baby ya be wosesia. Anka urade kasem frama ya humi. Se waji year semwa. Mine woman baby ya be wosesia. Esikafo ewu. Now suya ye nibi. Oh, katala manuasa. Ye nishi. Ye nibi. Ye bedi ano pei kurano. Ye favor. Any grace, but not doom goswa crying. Wama young kwano pain ye can say yes, ye that was it. Yes, ye were yes, ye moudis will be a that one sorry. But yende ya sorry one dimu. Ya sorry when ni jebu, ya sorry when shiremu, abusian for Mayanina, Yende Urabiase. The verse number 2 was let the redeemed of the Lord tell their story. Those who redeem from the hand of the foe, let them redeem. Let us praise God. Let us tell people what the Lord has done for us. In Jano, pay massive Nina say, Mumayanina fast that Emeurade. Mumaye nina emphas dame urade. Mumaye nina yen kamfuni din. Mumaye nina kamfuni din. Mumaye nina. Prophet Alex Opon Push Prayer Center and Ministry. Nyankopon enshawa no pay Max edawase. That's it. Nyankopon enshawa. Let me say also. Abusia ni pa je se wuti ni nkan wonye ni pebia keke wo ye prophet Nyankopon edifo anopai wo de ahya sedana se wuti mu so obi anwa ye ne ya enye asem ketwa na yada nyame ase die ekwan na nya bia wie ekwan na bie Matisse trotro drobafo a muwo La Paz edi eko ofanko barrier mo bia tum yedamose monkoswa fuma fidie ni to Max 89.7 FM ne dua no passe dia ene esenku wotenwom ni se na je sensem obekokoso ne trendi ade fontenten fidie ni so enti mi co-host aye ready dia na me mfa ne ntoma wo ba pa etisen boko abna na hupons die abna nyame adom se aja yakoda ya solidie oba de de nkwa chen na prophet nso so abomodin abebia no ama ye die ye ni bibia ka aseda nkuto aseda nkuto eye no crem na ene de ye hyase ten trending stories no ai ne bread we say ye hu ne ekoso man konkon Ghana mu say eye paper mu o say eye internet so say enam WhatsApp o say baby enam bia ya asem ye for man konkon Ghana ho de e wo se ebomodin na yete ebi na yetiefuo nso ehu ne enam efom ene soro enti papers no emudie ne kura wo na say website ne mudie na watimi akon akosom abna me wo Ghanaian Times me wo My Joy Ghana Web and afen society ba ko friend no 1957 news na ne di kan no betimi di ahyehyɛ so aman ya okay kamani beje ho pa na je se yenkwa ne sa okay ene me de 197 news website na hyase na we Speaker of Parliament na kasai Honorable Alban Smaina Balbin na enra wo kire se sesia no de o my Ghana ye komu no ade se ho abehia se onipa bia ebeje wo sofo kronkron adi se eba no honhom asem ene enkom hya na nipa wu nyini no na chese wa adwene mu ebie
ɛfa ɛyɛ hunhumu asɛm ɛne enkom hye ho ɛne ntin Ghana fo ehia sɛ asofofo a moyɛ papa no ɔmo hye nkom a yɛngye ho chim na yɛbɛgye atum na yɛto ho anamon ɛne nti enura asɛm wei ɛna Speaker of Parliament ɛde atu dwa Honorable Albams Minor Babin Kingsford Babin na ne mi kuremu ɛwa haidie na kyese Ghana web hon mo na mkyese minsa eso mo se aka kyerɛ sɛ nya papers no nko a ne twetwagu nyina no ye bɛfa ne akabom fi sɛ ɛfa Ghana fo ɛho na enrada ɛna asanteman wura otumfo se twa bebe ya wɔtɔ mienu etena tia ne chacha mu tena na paka mu kama ɛde tu dwa sɛ Ghana fo asante hema nana ama kunadu yadom ya wɔtɔ miensa abrewa ekwakura na akwaya abrɛho sempa ya enya asem keto anti enra mo hu videos no wo Max TV ye Facebook ene ye YouTube channel no and the one na esu no ekoso na kyese anoden papa asante hema nana ama kunadu yadom ya wɔtɔ mienu maame ekɔ ekura kura kyese enye asem keto na obibebu ka se maame anase ohima him ni mpɔn se oyeye maame woye bibia wogye hokɔ awreho nanso e wose ye ka ho asem wogina banwa no so mfinsia nwotwe 8 years na wotena banwa no so pori 8 years ene se nyame amfa kwan mu an hododo no kakra bi watimi ato nananmo e wonse do na eno asie no ena kyese list asante himafo wo mo adi ade efiri 1695 ebepum enei no aba abetodwa ni odi nkan na ye nana nyako kusi amoa 1695 ekopem 1722 na jese wotena akonwa no so 27 years akonwa no so no wotena so 27 years ni obedi na chie eye nana akatia intim aboma wono etna so from 1722 kopem 1742 yeah wono so tena so 18 years nana akuya every year wono so tena so from 1740 ekopem 1768 na jese wono so nya 28 years wa banwa no so ene se nana konadu yi adom ya wodikan ebeto ano so na jese dididi mu a ekopom tama eba besoso se nana ama konadu yi adom ya wotoso mienu 2017 wotena banwa no so edudo mu a ebepem 2025 ya sebio watimi atoa nananom wonse de jese wokwabrewa akura ya enye asemketo anti foforo kura wa na ode atoso yo ene mamemfa we free my joy online my joy online mu ena sisia no ukopie mu e wo saa website ya wonum e kire se sisia Ghana eye crash a 19 something no o ma record to 2025 eye 15 into was say 15 horrific crashes that broke the heart of Ghanaians na chesa kwanhia maku dunumu a ama Ghana for yabutu yie pa no sha ase free eye de na nsenya esiye helicopter yi ya eye 6 August 2025 o record say no nipa nwotwe 8 ena wo mu efiri mu ya asesi an etwa Ghana for nsu mu pa de atoso mienu no ba 2014 eno so Russian helicopter bia na eye oil company eno so ehwiase no ana enya crash no enipa 94 ena etimi ehwere wonom enkwa wo baaya cyber eye 2012 June 2nd eno so cargo plane ya ekotwi fa eye 207 Benz bia ewo eben sabre na esi Elwak Stadium ya na enipa eforo sa car ya se amunum honoma enipa 10 ya eno so si 2012 na osaiba March 2002 eno so helicopter saa eno so e crash ya na edi enuro ekọ eye Atiwa Forest in fact enya we crash no wo Atiwa Forest ya enuro gumu a wonom ede kọ eye ayaresabia eno so enipa enum
ɛna saa bere no wɔhwere wɔn kwa ɛto anananom ɛwɔ nsiedu ɛna wɔsan ba June 5th 2000 ɛno nso so Air Link flight ɛno nso Kotoka International Airport weather ninti ɛno ɛna emise pilot no wotimi efeli niema wɔde ɛkɔhwe ase a enipa nso saa bere no ɛna wɔnom ɛto anananom ɛwɔ nsiedu ɛna wɔsan ba on the 8th May 1997 ɛno nso so yɛ ɛyɛ Air Force helicopter saa ɛno nso hwe ase no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛno deɛ pilot ne pɛ ɛna wɔhwere ne nkwa ɛna November 13th 1978 ɛno nso ɛyɛ helicopter efiri Gabon ɛkɔ Ivory Coast ɛna ɛbɛhwe ase ɛwɔ Takoradi border ɛwɔ Takoradi ɛne ɛyɛ Cote d'Ivoire ɛntamu no ɛno nso so nipa 4 ɛna wɔnom ɛhwere wɔn kwa wɔsan ba 1981 14th January 1981 14th January ɛno nso so yɛ train a na efiri Kumase bank 9 ɛne etwi fa nipa so a ewi akyire no nipa 21 aduonu baako ɛna wɔnom ɛhwere wɔn kwa ɛna emu ahanu 200 ɛnso ɛna epiraye wɔbaaya aba sɛ April 24th 1967 1969 ɛnso so emergency landing saa ɛwɔ Takoradi nipa baako ɛhwere ne nkwa 2025 July yeah enka yeah ne ye fe de say ye ba August fuel tanker enu kwa de ye nyina ye nimu nsem ya enkula ye se wonom ekọ eye youth meeting o se youth camp enu so ewi akire tanker ekotwifa wo mo tenu so nipa 16 na wonom ehwero mo nka 2022 apieti explosion enu so ye hwa nipa 17 na ehwere wonom nkwa ana ode ye ba 2020 March 10th eno so Kentampo accident si ho no mo a enipa ne ye 31 ena hwero mo nkwa na 31 no emu 94 ena wonom ehye edwiri be kora na ye nhunu wonom enipa ban March na mu so no 2019 buses mienu eno so Kentampo to Tachiman highway eno so nipa aduosia 60 ena famu ehwere wonom enkwa na meka the last but two na o say March kora na 2019 no 22nd corona ekumfi eno so crash esi honu ma na tesa saa March no dakoro no enipa emise 90 ena hwere wonum enkwa woka ene Kentampo de ani boma nipa 90 ekumfi de no eye nipa 30 ena hwere wonum enkwa ena wo ba last one was February 16th 2016 eno so enipa 21 out of explosion ena wonum ehwere wo mo nkwa ntukika we nyina bomu a na tese 15 horrific crashes akoso ewo my Ghana mu a etwa Ghana ye nsunu mu yie pa we eye myjoyonline.com Eye yensan entoa ensem no so ene etwagu na ne de esum Dr. Franklin Esiedu Bequin ukopie mo Ghana Health Service one of director in charge of public health and what dear babe to dra watch them say a monkey pox mpox ai monkey pox no say see am ne wo eka say die regions makomaku edunan regions makomaku edunan 14 and a woman timi a record say monkey pox yade no ya ye sentobro so nyentobro eya ye sentobro so nyentobro ene ye tototo ho ana se wan hwe yie dia ne ye be ye obenya ye opa anya sem ketwa na ye kan nipa wonum anya bia na je se ahamiensa aduanan ensia 346 ena Ghana ha so far yade atom se wo manya bi na yade ne se de tie no me se eye wo na se wan hwe yie afere enti wo be hede mawu Wodi be hye ma de ho a obehu ane se wato nananom wonse do na Ghana Health Service de to Ghana fo nyina nim se yesrem wala bibisa no hu a ententem ya so na watimi akọ ayaresabia na wo kana no watirem se Yewra Franklin na ka se yo wo se wo benkran ha dia obi asore ya wo kọ ne nwuma so enhia obi se ne wo yade o nyade wo kọ de amambi wo sese binom a na wo na wo kọ oba bi no na so kọ pie mu e wo Western region Woma yade woma som papa campaign na yedi kutia monkey pox yade no eye house to house ongoing visit and sakra ha de be no nipa no no wo kọ na adwuma na se wo hunu kura
ɛna wɔkyerɛ mu sɛ Ghanafoɔ adaworo ma sese no sɛ de ade na yɛ no sere bebrebe no ɛha adwen sɛ wo bi yadeɛ na wahu sɛ bi a soasoa kutukutu esisisi ne ho bebree na wo behunu ne bi a wo sere no asɛ wo di ne ho fɛw asɛ wo ka asɛm no ma na yɛ ne ya ɔno nso yare nso ɛba nkra wo sere ni sade bɛkye na sɛ bi asisi ho a wo so yɛ ndɛn ɛdeɛ mpa ɛna wo bɛyɛ ɛna wo kyerɛ mu nyetwa to kora sɛ sese Ghana any World Health Organization ɛna Africa CDC abom a kyerɛ sɛ vaccines bi a yɛbɛtumi de awɔ wɔ na yɛyie no yɛhwɛ anim sɛ bɛba na amanfoɔ nso a yadeɛ no bi akyekye wɔm no yɛtumi de awɔ wɔm ɛna fe wo nso a ebi nya nkye wɔ no watumi abɔ wo ho ɛbra ɛnti na kyerɛ sɛ wei ɛyɛ graphic krataa no emu ɛna kyerɛ sɛ mebie nsɛm wei edi efiri enti sɛ bibi foforo wɔ hɔ a na ɔde aka ho ama na ɛyɛ ne tew abna mɛkɔ ɛyɛ Ghanaian Times na mebisa sɛ monkey pox no a yɛ friend mpox no so far so good. Ghana Health Service ɔmo nya ne pomasi bra yɛbɛhu sɛ adeɛ wei no sɛ first yɛ yɛ monkey na sɛ si anso so yɛ tifie nyi yɛ ne monkey na tifie na first dey na monkey pox yɛ timi cheche yɛn sa eba na say because I was so amuhu ni say adeɛ wei na edeba na aka say monkey dia me no me say edi ni da so keke nkyerɛ sɛ kyerɛ sɛ echiwa na wadane ayi o da bi dia me kyerɛ ne say so amusi monkey pox enti monkey pox dia na kyerɛ sɛ me nti asɛm ni no kofa baaye ɛyɛ enre anso so nkra ha so de sanka agyanka ye ne nre na nya ne nre na tifi ɛyɛ condition sɛ de entobrochi wa no maka sɛ measles ana muzu no ye condition ɛna ne di ne de sa na nkyɛ sɛ ebia na bibisa ɛba ɛna sɛ ka no ɔde ne medwene ho ameti ase enye yi ɛna sɛ ka no ɔde papa ɛyɛ Ghanaian Times me de Ghanaian Times so ɛtoa so sesia no Ministry of Energy and Green Transition wonum kasama for PRO ɛyɛ Owura Roxen Richmond ɛna ɛkasa yi wɔ say ɛyɛ atuabo gas plant na ɛwɔ ɛyɛ Western region atoyɛ mantamu no sesia no ehia ɛyɛ nsiesie enti nyame yadoma hwie be on the 16th of August na yes August ya yɛwɔ mu yi ne da ɛtɔso dunsia ekosi ne da ɛtɔso aduasa 16th to 30th August wonum eba beye ensiesie ɛwɔ atuabo gas plant a ɛno ɛwɔ Western region ɛne nti no wonum a ɛwɔ Western region ɛne ne mpɔta mu nyinaa no ɛnhwɛ na wonum ɛnhwɛ no so sɛ every 16th ekosi 30th deɛ wonum ɛbɛyɛ maintenance ano bɛyɛ ensiesie ɛwɔ plant no ho nti amanfoɔ ɛnhwɛ na wonum ɛnhwɛ no so ayo na fufure kura mie a kyese me kenkan we ye GH kwaku ai na wodi yabeto ni page ni so ya wo kire mu se a Bank of Ghana ena wo kasa yi wo se we odi ko ha mu abupan a 22.12% me ka treasury bi ho asem no sika na ya ye de bo aban besia no wo ye timamuni wo se mi wo mi sika kakra teme ho me pese me de bo aban besia aban e ma wo me pa wo che but emu de wo de ma no ano no so de ye mpontunuma na o man na atimi akɔnanim ɛna no wo kyerɛ mu se se de sika nkankrofo ye o madwen se wo mo de ma aban se aban gina fa bo man no ho bra na aban se sika na won hede hia ne se ya enye sika bi a wo hia enti saa na ba na saa de na je se rate no ɛso akɔfom etimi kɔ sorosoro ne last year mukaya mo ana mutaye TB no etimi kɔ ya ekodu 22% for 3 months kora ana say ekonanim 30% so wo ye 1 year ene nei no ɛso atimi ahwan se hu 10% this is a 10.20 wo ye 3 months na just 91 days and ɛso ahwan ene se wo ye ebia 6 months na ye 122 days na eno so ahwan eno de 10% echiripo bi eni ho ya tese wo de ya afimu a wo de usika emfa ne se usika 100,000 Ghana cedi na wo se aban me de ba obosia fato ho na fa ye udwuma sesi ehu hia me aka ne no e bia ka ye 20% a enne akọ 13.10 na je se aban atimi aboaboa ne ho wo boa ne ho anesa wo ye na dwuma sika eni nyina keka bo mu nka wo se aban atimi agie na ka wo som
ɛyɛ 4.24 billion Ghana cedi ɛyɛ 4.24 billion Ghana cedi nanso wo nse sika ne dɔso aban sɛ saa sika no pɛ no no wo betimi asom ɛnyɛ by force sɛ wo bɔ mbɛsia ɛnyɛ by force sɛ menye ne chinchire twan enti ne wo ho nti why already sɛ wo kwa akoye TB obi ana sɛ we bisa na wahu kwan a wo de ɛbɛfa so okay we yan so ɛwɔ my joy online enso so na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ public transport union ana unit na wɔnom kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔhamu abupan aduonu 20% increment no ahyɛntuaboɔ no ya wɔnom ɛyɛ so ɔmo de bɛto so ɛyɛ August no on the 8th of August wɔnom ɛnsesa wɔn mo adwene ɛnti Ghana fo nyinaa ɛnhwɛ na wɔnom ɛnhyɛ no nso sɛ ɛmfiri saa bere ya ɛnkosi ɛyɛ August ya wie yɛ deɛ na kyɛ sɛ ahyɛntuaboɔ no wɔnom asa tumu ɔhamu abupan aduonu which is 20% a wɔn ɛde bɛka ɛyɛ ahyɛntuaboɔ ɛso nti wei nso so my job online ɛna ɛde baayɛ ɛyɛ public transport unit ɛna wɔnom ɛka sansɛm nya wo ho ne dɔso na sɛ ana yɛ nto aso emi sɛ aka baako ɛno kra deɛ ɛyɛ wei asante hima die ɛne sɛ ma yɛ dada nti okay ɛne sɛ wa yɛ dada deɛ ne ma memfa wei entwa to korakora wei efri imas ye main portal hono na ɛhɔ no watwerɛ sɛ 2025 Confederation of African Football Interclub Competition no tienie pa o 2025 CAF Interclub Competition no Accra Sports Stadium atadwi for wayate de ne ya approve aba say ye betimi de ho abobobo match na me ne da na se ya enya sem ketwa na nchese kotoko ene Nigeria Kwara United ai wo mo de mo Kwara ne ye KW AR ai edi be hihye ni wo ne Kumase Asante kotoko na Gold Star womo no mo wini 2025 Ghana Premier League no ai womo so ene JS Kabili a wono mo afri Algeria so e de be hihye so pa enya asem ketoa na asem da ewo mu ntia meti say womo tim be ya assessment say Accra Sports Stadium e ye fit wo jane na so ye betimi aboball bi e ntise wo hode a na che say eniema e konanim e wo sports department ho e wo Ghana na che say bono nkron so a yedi kan ka che say sports park e de ne to aso bia e beba aba abesom Ghana oman yantwa yansam no eso ne yempem nko yanim a okay na che say ye beko atwa ye ho kakra we ye dan ne ho kakra bia ba ye ba ne aka bia so ye de beto aso de amamo e wo max morning dew ja squadron leader Abena Krantima Mozino minimi host oba pa greno akosua ka ne din ho ye ba sisia
nkopɔn wo pɛ ɛna mani ɛda wo so anɔpɛ yi na sɛ yɛni da awurade so deɛ na wɔsɛ yɛ ma yɛni da hɔ yie papapapapa yɛntumi ma yɛni na awurade so na yɛyɛ nneɛma basabasa basibisi mekan kɔsi sɛn ɛnɛ tech tape so no yɛsɛ yɛhwɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no social engineering ɛyɛ ɛkwan bi a nipa bɔnfo anaasɛ sɛ yɛ amoka sɛ scammers no anaasɛ hackers no wɔn fa soɔ na wadɛɛdɛ na wadɛfɛdɛfɛ waa na usika kakra ɛhyɛ hɔ ne no wagye obetumi kura ma wadi anim akɔ besia twitwiri di anya sam ketwa ai na ne nsa ka sa sika yi anaasɛ ne wɔhwehwɛ yi wi a obehu sɛ na wangasa no ate wani so enti nyankopɔn ayadom anɔpa yi yenya yewura sam ni de wona sɛ wɔba ba kyerɛkyerɛ sɛ saa social engineering na ya hackers no anaasɛ scammers ni use de gye amanfo sika anaasɛ wɔ mu bibi no ekwan bɛ no mo fa so de nkrɔfoɔ no enti yewura ni sam do wona wo ahoma no so ampatwɔ te sɛn nyankopɔn adom bibia ye kama na me di kan kura ka sɛ so obeje usika de eya wo ansa na obenya sika no na wabrete sɛ de wo twi wo hunu mu mi anaasɛ obi kura ye wo sɛ ogu anim ase a ɛya na no nso ha wo mu paa yɛnhwɛ ɛnɛ sɛ de ya amanfo timi nipa bɔnofo no hackers no wo mutimi de nkrɔfo a kwan bɛ na ye mo fa so yɛ saa de no ekwane de o ma huru e wo bebre se na uka no say you can ina bo my friend social engineering who the word social no ha na enu say enye say omo you see e bia technicalities bi ana technology but omo you so e bia one kasa wo behavior wa we wa omo target no omo you so one kasa wo behavior we never be a omo ana so omo no kasa na omo twi wadwin eko baby na say who di omochi a aha na just say social media say ompese omo ni wo ya say omo boa wadamfo omo fa wadamfo na uko di omo de pe na omo fa sa wo gide na wanya omo mu no eno so na omo de aya mami mi se mi tsemu a mami ka story back bin tell first ka musa ti sa ni amanu be so be frɛ now say oye juma first obey ne ho ase onemu enye wu na we samodo na na mi ni o mi Mr. Boati na mi juma wo ECB na say ko mo yi da kotema na mi hu wa chepa obe won na unzu na eya wo say ni fa no be obi a wonem no aka to say o chale be ama ko dinu se anu anya procurement deal bio na uboni bi peso to ni ama be free ho e bia market obe bobi bia odom say won nya no market but e be free say bia ba ku pe na aba na ka che say uboni bi pesa ade ni pa na deal na be di onu ne ho enti o pe obi na wabeto sample na odi akoche boni na odi kwa uto sample no bi 1000 cedis a boni no ko shabo na boni be turn 10,000 na wanya 9,000 profit na uni na beche nti ne ohia ni say wu di 10,000 because so no nkasa ko ye na say oni oboni ko ye deal na ye be say e onu no ye because ono ye juma wo nti wu so wu be 20,000 na 2,000 na aba na ya to na ya sample na ko che na o sheda ma oboni na frɛ na so obema mi colleague back one frɛ wa say ono ye oboni now this one frɛ no say oh yeah I had say who make me supply me side no na me person me sample nti en sha wo hina wo da tell me na wa chew baby obi en sha wo holiday in ala en sha wo na me ade na wo nti sa point no up to that point you say who you say a scammer and say who be send scam say yem fan to sample na yem sample no e be shia wo nti who say me se kan pe en one no afi de wo from ka onyo we ne ade asema me kan me kan is say because obi the madam obi and scammer no you see meaning somebody pretend say as oya me because who say madam for not trust me say madam for not say me dey mean to me brown crop me say
madam pa oba madam pa on him say me but on say me so dey he can say oh bia can the business be about many business about na obenya scabia on him say me was out penya no metu na yeti I say nipa no watching na who say o na dan folie sinti come so almost kita ye wo mu nim say oh brother ni sister ni wa dan folie no say no ye na wa said that pe ba ko bi na wa use on oh and to get let it be GD and o send me almost 2,700 Ghana cedis say omu fanto sample no omu fan o send this kana e ba no I said me na me wife friend say madam police say wa friend me sa on nyame na me say me wa free me na be see na before say na go ha obi am friend me na omu di landline bi na friend 03030 number bi na friend and omu kan so di 059 number bi to friend and omu man say this can call 0050 number so and so wa friend number 3 when you na and na me see madam police me bi say enti say wouldn't be number me Vodafone number any sorry Telisa number any MTN number and see if I don't fair una number there I didn't one friend me and kasa me number no now one bisa me ahwe and now say I go friend me wife and as say also I feel na one me number who friend let me see three numbers na omudi nkita ho or three numbers na enye me but no was 2,700 no crazy and see we no who say number one omu da Emma who believe say omu ya wadan for no fail and no gullibility that is we are gullible so gullible say when you feel say when you feel say sami me samia me or pretend say me yes ameno or yes ameno number now the fail and yes amina number two the voice now the can and yes amin voice it is a who you gullible la and so who say nipa no do kasa no enya fami do na na no kasa no nti e gullibility that just say what you mean do nti scammers no obu saade no yen yo victims no yen gullibility we are too gullible the kata obi bia ade no ye wo da na say wo di ati who say nipa na no kasa no nipa na wonim no anasa nyo no and also number no the fail nipa na wonim no the number na say nyo no nti saade man kitin we say one set saade man no su na one ma enu one fa you say nyansa bi e wo saade man no amasa omo de bayo number 2 ade ba ku so a omo nam so omo de wi any greed no fa no twimu say dufudi ana edufuri pe greed wo obi afrɛ o si oye juma wo ECG say one o si one deal na better sample bi 1,000 Ghana na wo ko to ma o ni bi 20,000 say greed nti wo pesika etufudi sikanji na wo so de chicken tin na wo ko to bad sana very very often sani panu ye di yomo omo fre obi nsu enka nche ni panu Italy bi we na abani ade onu pese onu nim say tale bi we ba tale mi akasa mi menya skaze no peska na question ni botum ade ba ku nsu e bia sometimes be fre o say oh tale wa winning award bi na MTNC mi fre na wonim say MTN aye advert tell you so far advert obi aye advert aka say number sabibinia number that they refer with and now say no delete be delete through this channel when him say number na nipa no frau enye number MTN na telephone na wonu maka say omudi somuni wo delete anu no be faso the nipa no frau say wa win award who greed nti odu for the plenty na wo sutin na say send 5 cedis bra na wa award no na about 1,000 now to ging now go send it and I say 100 cedis bra now go send it they say obi try me back obi onu oye ya ma o can say oh so want to mean first kana e de be sample no ka abaka don't worry onu ankasa di the second be sample na who send the second nipa na or this sample no be bre onu
or the better transport and you know or the better fuel better 200 just say omudi kwan bia so ombenya at least or better is ombenya 7,000 every so when you 7,000 now what about 1,000 no what chemu fa no what 1,000 we there for 1,000 by any for sample say no so on who say just we are too difficult on ya no say okay don't worry me and kasa meto at the 2,000 it's we 300 we the fabra na any better fuel they say when bia ombenya 2 cities there now 5 cities now 10 cities now 20 cities and 100 cities there fuel ombenya to say who are smarter who are the obeseni oye den ya wo be send sika no wo be send adekode na ope no ne nsa be ka free ho nti yem ye ni na ho nti man ni da opa na ne da onu just don't be gullible on say telecoms for the almost say don't be a bubu don't be a bubu gullibility na a bubu we a bubu and I feel so don't be greedy and not to food say I can't say what we need award be and procurement the aba budget scan na we call Roma hodo na be kanu e bi so say obetumi afra be srewa am pacho na me baby yari wo hospital na yes afra me gidi say me send this camera no na me send this camera abedi wo phone so social engineering or the say before abada bi wo emu say you di pam bobo enti or the side no you say be srewa be banu say answer this kind of course here to me nya de no ma no mitimi srew esrana be di wo enti wo de show phone so na send this kind of bread no kasa share that send you message bi after wa send me uzika and we gullibility ni say esanka ukora wallet ni mu hwe say I ampanyampa message na wa hunu ampanyampa I reflect for wallet mu as se kabia o wallet man but say what nko show wallet ni mu na we yesu gullible say who this message na wa send na tia na wo ma abada ya na e wa wo mu eko ye say oh tale also till I said ndo ma me send this come who send this can no omu di ya business ya come sister mama na advice o sa na ma hu sa o so sometimes at the end ba I say dropping omu di aye o o send ya no omu say oh talo omu sira no omu send the 300 no come send ya ko hospital e ja ya na omu so send ko e I'm going to send this kind of coin no say na on kan this car na che say o fa ho ko share promotion bi mo obi fra say we win promotion amentie no enye adufuri pe nso enye adufuri pe ena afi nso no ma wadwi mu nna ho ma wadwi mu enna ho en ko ye nwa say wuna wu di pam about chin see Jesus Christ of book. Oh, I'm say yes before. The garden where mupa and young was a winner we the bamboo bot say Jesus Christ. Jesus Christ who the bamboo bot see but Bible na talk as Jesus Christ say be harmless as dove and wise as a serpent. And to be smart. And young was as a would the bamboo bot or nipa no kaya na we say that no open gidi oh and yes oh me say na ma no ko say daddy be wise be wise yes idea now go into your wallet she says can I can say about wallet mo ampanya pa mo na say be okay nyam ya bebre no say WhatsApp no say obi afre no say oh so na wo say now about group bia prayer group bia wo so I don't know the to for pa when say yes to for the pempa born in a kanka into of say oh me friend me na be administrator for this prayer group they say you be some special meeting bi and you send code about bia and me send code ma wa the code ma na me fa mun kan send be ya be any prayer one prayer want to me kan we Christian who pay prayer who pay na wo oh send code ma wa na wa send na code na o send ma wo you find one time password OTP one kasa OTP for WhatsApp account who send money pay now a hacking WhatsApp account this is the day I can say never send any OTP and a code to anybody on phone but if I do best say oh me pastor says
prayer no ke prophet say and then we prayer no what group need you no say a prayer no and then we are creating new platform na e about prayer no nti me send no code bi na wa ko send ma me na me do account we are na chese wanyawo ankasa never ever send any code to anybody on phone. Look, the other day we were now me started say me here bank send me the bank me person me app no e wo me phone me na e kosi baby say no as I said me call bank no one until me stop here and check na obi friend me no say offer from bank no omo will say me try say me build app no e wo me phone so until come person mo bua na me to aso na me wi na me see oh bema me ka sa very fine so bema so they say who friend me phone so adia who friend me so yes ka say because me app na all the access codes near them as I say beginning eba me ho but the who gba be na say who be who code no ne kika kan wo e best remember they say who be say oba me community so me to me ma wo ya say who them and just remember bank no ni me ka sa fine so no problem but on him say that they no let me about it that's idea and no poa sister let me call bank no me say na e ampa bank for the friend now so adwin boni ni pa boni phone exactly bank me friend me kwa community me smart here say no me ma onum bo am your phone too because master okay the anipa no friend me pe kono ten me wife the next man say yeah omu ye friend say next is for ya strike abuka say abanka say obema omo salaries no omba 2 million me wife tuano obi friend accountant general nipa no mami nka the years nipa no offer from accountant general say you nipa no offer from accountant general kano customer wife say hello this is the owner with regards to salary increase na abai announcement na the person you share more details na you sort of be out and sana scanner or starting basically you but starting say or catch on money why footprints na since or starting next look or see we aduma wo no kan kolebu and no kan say ma probi na reach na one kan ni na and I see this year na wunya promotion na then na je say offer kwan bia so the information no e wo wife na yiso yes of kwan bia information work on the wife hunu o be say of in okonya asemo yewura sam ye nkomo de de pa ntini ye besa to aso bia because e wo se nyina me ani da hono wa mo wani na ho a bra wa bre no obi be fa oba ni sanu oka na bi wa se oka na bi wa se enti asemo we awu kan nyina o pese dem poti wo mi because accept nyama we nu o kan eye mi HR na se so o from no o ka o from mi director even to me ma o have information no for you okay later na my wife edit na ni pa na mama and I me send him call MTN and your friend obi su e wo accountant general and some friend obi su Ghana service ni pa no on free accountant na hesen ko obabe bu ni koma be gin bra wa bre so aba enkomo na wo se to aso yewura sam ye wo se to ankomo no so next no mu village bebre bidia ye wo nyame enhyira wo pa wo se ma ye ni eda ho e wo se ma ye ni da ho nkomo na de se wati a wo se wo fa futuo wo mfi se entena ho mabra wo wa bre no obi emfa one day mama sisa enkonkodi social engineering ni ade a wo mu use pa etie wo se nyina ye hwe ho yie abusuani pa wo te ne nkan yewura sam ni de wona oye IT expert nenne no ye hwe social engineering hackers ne scammers no ekwan mo fa so no mo de wo use wadwen na wo sika na se wade bi da ho na wo mababaje afri wo nsam ewo tese tech tip no so a enye asem keto ti ye da wase ye besan afrew na wa maya dwen kire bebre mehu se ensem ne do so wo se ma wo ba studio na wo ba kire mu yie pa enti nyame enhyira wo
enti abusia sɛdeɛ akwakodu no wo hɔ no ama wani ada hɔ no mo pa ya enya asɛm ketewa yenyina saa ensɛm yi so hackers ne scammers yi so de mo ha adwen papa obi ka so ba be kana asɛm a ne yɛ nsɔre ne mo ha adwen yie pa nti sɛ yɛmfa ne sɛ obi di saa bia diwu a your numbers na your bie ni nyina tom your Facebook page ne ye adwuma your YouTube page no so ye adwuma message bi a wo bia obetimi e de afa ho na emu e bia na opese ka wo fresh studio lines na 0579 300 025 ana 0550 055 522 na your WhatsApp dia tieniye WhatsApp dia na o de afa 050 6367 196 yedan ho agiabo afon krato aba yeba ne akabia yede ebetwa so yeba sisia Busome August way dear. Yes, service kakasia pa. Max buy at the buy 2 for less offer. Bro. Bonabeto with TCL fridge and a kettle. 2,300 Ghana cedis. Next year 400 Ghana cedis. Cool chop. Afi Beto Senix freezer and a kettle for 3,500 cedis. Never 300 cedis. SC boko. Afi Beto Infinix 43-inch Android TV and a smartwatch 3,000 Ghana cedis. Next year 250 cedis. Techno Camon 40 Pro and a smartwatch and so. Bet on 3,170 cedis. Now for 250 cedis, SC Kulem. Come Max Buy showroom and one memo baby. And I shop it online at maxbuy.com.gh. And our fraying 054 401 9552 and 059 409 1122. Found Hoje 2 for less promo nimu B. Next year sika bebre. Shasha Max Buy Chiakwan, Ewa Madina, Circle, La Paz, West Hills Mall, Kaswa, any and Krabata one memo baby. Max Buy, quality you trust, prices you love. This Saturday and every Saturday on Max 89.7 FM. Connect with your school. Which school has produced the brightest mind? What is your school renowned for? Find out as high schools and colleges go head to head, vying for bragging rights and glory. Don't miss this chance to witness history in the making. Join us for an unforgettable morning of respirited debate and fierce competition. Presec Secondary School, 7 times winners. Omo producing NASA Intelligent. Atomic Energy Commission Okrumano. Omo yede wo. Kwani Presec can say go up. Kumasi High School, Truth Conquest. Yan can say Truth Conquest. Truth Conquest. When St. Augustine is talking about, Adisade is talking about the best is always good for Adisade. And then St. Augustine, perseverance, conquest, on. Truth is what? Then I Truth Conquest. Mo persevere, mo yedeyon. It's truth that conquers at long last. School Connect. Link up with your former mates and be part of your school once again. Schools Connect. Be part of the competition. Adechie bia akwanya foforo a wode be sori apem akwanim mema akwaba e de ba Max Morning Dew so sie Max Morning Dew anopa bia juoda kosi efiada free no nsia kosi no nkono e de na etetew e wo mpotemu social stories e de anu yie ebema wo eba no de obokrata ene agopama so nsem a yema wo ne ehia ene ne wo se wote timamufo mra hyebedwom a yato ne din se the People's Parliament e mo akwanya sa wo beba abekire wadwen ne hawo ene ne yekoso wo mpotemu na no ade fontenten fidie hu dwumadie so a emira kwananim enti tech tip ebe mu akwanya na watimi asuade na se ba na mamre ne amane apomudi hu nsem e na afadwadi a yebo wachidom nya atenka na fa wanopa ehye wo nsem Max Morning Dew 89.7 Hey, Max, and your facts. Oh, yeah, Max Morning Dew goes around the world with the streety vibes, entertainment. Oh, no. Max Morning Dew, 89.7. Yo, at here for Max FM so no masudu amu tie. What do we feed here to he nyim free ha enyom papa nzenkwa ene ne akade Max nkwa na obenya. Eni je fie ni ha. Tie Max FM na poku ashes na aka say what ni. Shooby-doo bad day, shabby-dabby day, yeah.
Shooby-doo bad day, shooby-doo bad day, shabby-dabby-day, whoa. Welcome to Tuesday morning. Shine, come on, watching Christ, Betamawo. (09) 0579 abusuafo nkyɛm 300 025 ɛno frɛ sɛ sia na wopɛ sɛ yɛdi ade a wotɔn no pɛ sɛ yɛdi ho dwa ɛma wo a yɛbɛyɛ no kama yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa nti sɛ grino wohyɛ hɔ no mu a deɛ bɛnsaa ne kura wo na dwa bɛn ne yɛnima wɔ mu. Okay, Mozino, we Star Times double up promo. Star Times double up promo. One actually say, Ceciano, a yadia say, a free August year, a benino. Se uto a year, a friend is a bundle now.
wubenya 2 months ana wutua 2 months a wubenya another 2 months nso so aka ho na chese wanya double up promo na wonom eka no nto say to eye wonom bundle no nanya 2 months eka ho na mega package ni nso so no o subscribe a eno nso wubenya extra 10 days free na chese wonom mega package no woto a enafua edu ena wubenya wuntua hwe enka hom na berekro na nso so no wo masan a recharge 2 months asan aka wo ho a enka eye 4 months a wubenya ne 6 months na 2 months aba abeka hom e de amount na so wo ya eye FIFA World Cup a ekoso ene FIFA club eye ekoso football bi a ekoso ewo eye FIFA Club World Cup no wubenya ni nyina ahwe ewo start time eso na wo pebi a fra wo mo hotline no ewo 0242 43 78 88 0242 43 78 88 and WhatsApp wo mo na WhatsApp line no eye 0202 30 36 76 0202 30 36 76 and into no WhatsApp omo na chese wo pe eye double up promo no a wo betimi ene wonum edi enkita ho start time say enjoy the guitar live abna we ene edwedi a start time for edi aba yo yento so na what ya na se wonte ne wo hene ya wonte dia ene me boss wa ma say Max Buy yama enema to aye fofofofofo ena aye easy nso se bia opese wo to bibi pa aye fie niema ye yusu a obowura Max Buy showroom Ghana hafa na be bia wonsa ebetimi akabi enti Max Buy say ye ma unbeatable prices ai yesi bra na beto eniema mienu ade mienu na wo to no ka bia nka wo se wotua sika mienu a ni ama chese ya kambo ho ni ama obi a balance ubotom kura nya asem keto a yesi bra na beto TCL washing machine any kettle enka wukọ bomu a eye 5530 Ghana cedi wunya tua sa sika na kan hu se wonya 300 Ghana cedi a hye botom se kulem wunya ne babia agise Max Buy wobetimi so anya Infinix Smart TV na eno aya abefo de no ai eno wutimi ye bibia wasubi na fe ye smart watch ba konso atato ede amount sa niema mienu ya kase mienu ye de ma 3000 Ghana cedi pe afen so betimi enya Tecno Camon 40 Pro eno ni phone na trend sese ya ni ye de smart watch nso atato amount eno no wobetua 3170 Ghana cedis unya tua sika ya ka hu se 250 cedis na abeta obotom eye wodia pam ubetimi alogi on to www.maxbuy.com.gh www.maxbuy.com.gh anampo free 0544 0195 52 0544 0195 52 na ade a wopese woto no yen kan mo ho na yen ma wo emfasodie bebre Max Buy de wo say quality you trust, price you love no enya de wo say wotena fie wo hia bibia niema me bebobobo so yi efe akono wutim se wonya bi wo fie na wo yusu so a eye kama brana beji wo de e wo maxbuy.com wo obi a wompa chinchin wompa nantia se ne no ane se wo frɛ number ya na ja wo log on a ye de bebrewo na nso wonsa atimi aka ade a wo pebia se ye home appliances so se ye fridge o se ye TV o bibia ne mu kan hu se wo to a bosumi a ye wura mu ntino ye bema wo sika de ahye botom Max FM.
Thursday morning. Abusia ye koswa adawase asan akacho se nyame enhira so di wakase fidie no ato max 89.7 FM we yankande no ye ne ebo aguma max morning dew ye se anopa bia ye be make sure se wanopa no ubetimi asore waka na wako adwuma so ne wo hia biara nso se ye sikasem o se ya kwantuo sem se ye technology nsem ne trend ye ye people's parliament ni de amanfo no anya ho ayikura enya boss ana je se bibia etimi akoyie ni nyina nso yakeka ni nyina bom ni ye ka kire se anopa yi twagu live wo YouTube ye Max FM Ghana ya na TV ni pese ye yi ba to mo bo akra ye Max FM Ghana ai ubetimi enya ne ekoso nyina bi ahwe na wonso wahunia etuemu ewo mankonkron Ghana mu na ofan ye dru se wani tua se people's parliament no eba ye dikan ma wo kire wadwen ahu ye kokogege amanfo na dwen kire ansa na wo kura wa fra ba keka ne ehye wutirimu enti ye topic ni yeguso a wo so ye se accident bana se mo tu kwan abomu a se mo ye adwuma se mo ye efiefo ana se busua mo tu kwan how na de ba no na ye se ye hwe spiritual implications and prophecies bi say obi wo ho no ma wotimi ka se me hwe peteta krem na se me bu mani na me hwa bo so me ye bai ne de to so me ensa anopa no nkron utu kwan a ubenya accident enti se ba ne se na se bi a prophet bi a na se sofo bi be fro be kasa asemu ikire wa edie na wo beye ube sun ejaya de kodi a wo ye aye awrade e ma wontimi enko adwuma so ana sa wo de wo betena se din no ahwe ma adekodi e pese to no eto na eba ne sanso a yebusa se wugidie no etesenie e ma wugidie kwofom e ma wugidie kwosoro questions ne bebrebe enti yenkwa ne yenkonkotie ne Ghana fo wo eka ansana yama prophet abaso prophet ba wono akasa betimi abecheche mu se eye say ne tie ye wi ani abiem nti na mesi ko YouTube no Max FM Ghana na ko subscribe to your channel no ubetimi nso de wadwenche no afa 0506 367 196 0506 367 196 ehona wo de wadwenpo no efa wo WhatsApp na so opese free a 055 0055 522 ehonso betimi afre ede wadwen no ababe ka Ghana fo nyina ne ehu se prophecies ya na se wo ho no ma no wate se obi ahyenkom wo ho ano wate se o te se kura nso de ne ekeka ho no enya sam keto akura nti se wo ma ye ready dia na ye ne wo mo enko ede nkan ye kasafa owe ese ho nti nkan be de nkan ede de mefa ede ma busua wahwe wade shi na efi mofra dunsia ne so ebesi empanifo a nyame ato nsa afra won adwuma a wo ya amoman Ghana ho nti eno ho komo na yebedi na yabe nti de nkan mema obia yakọ obi biala osu no wade mfa ne nsa nto no so na papa ne nsu nyina ne o mawie firi ba no o fi ase so o mawie firi ababusua ne nyina so ode hye a wahwe ne kra ne Ghana ni ti em obia yakọ nya ubisa fa se owu a eba Ghana ne nkwanhia eba yebetuma aka fa won se me Kristo ni nti bibia ye nyame asem nanso bi wo ha nti yebetuma ya dan esi ho kwan eti mesre se ene de yebegya ne na rama ye nyankopon obo ye no ono no nim ne ese esi na ese aba na nya ubisa fa adifo no ho no nso no fa adifo no de meji adifo se medi se adifo na memi nim kakra ma de sua aka me ho ne se empem bebre no nka wo hu obi ho bribie bommaden se nka obedi nkan ben nipa no ana se wo hwehwe ne kwa na wo hu na ade ne ya asemi a wo ban obi na wo ne din komo a ebebo asensa wo beto social media because fan say bia defend me asemi a ye kan abeye
noise anasa be de wo social media say odi fi buka na ho asemi enye common say obetuma ko defend minister nchen by force ananso say ofa ne nimde kwan so na otumi hu obi na ka chen so ampa sei na mehu sei na mehu na ebeto man a enka betuma aboa masa nkwanhia tesa no ayadan afiri ho ebasa wo odi fuko no so na yakopon yi say di ni kire no so obenya deni basa esi wia sa abeka ho asame dia me masora me come friend to di masora me kone dia me nje sa de ni ndi because ya me yi ade bi kire obi a na wa kire se sa asem na asi no wo na obetumi ayren asi wa no se nipa na akobọ na mane se waso dan yesa na se we yakopon yi a kire se ebi ese beto no ya me an ya nche se nipa no wona wa yi a kire wo nti wona wa yi a kire wo no wona se wo bo ho mpaye na wosi ano na woni nipa na kakasa na se wo kwa ne nchen kwa ne ya defend minister me for no ye papa bo ama ya me aton sa me for no example ye kwa no we busua ye kwa no wo na fofo ye kwa no benye obi a botumi ne na kasa asem no na wakasa say na awade ya kire me na asem ya asem ya na esi abra yankopon kai che ezeke so be no so mezaya no okọ ne nchen eso okọ ne keke nti want bro man ene betumi so abase huhuma asem na onse huhuma asem ne physical asem na two different things nti me de sana me hu no nti betumi either way betumi say purely accident ene esi ana say spirituality ena go fasa o yini na me no mo ya adwen 100% because eya doson san commission eya doson bebre ka edi fame se na be yankofo be bo ma sorry Bible aka say emrenu kwawi ya edifo atrofo ebeba ni na is in the Bible into kind Bible na bo say eni ma bi ho no ma ena na me di kan ga jo say edifo akese na omoma gidi na omodi omode nyame asem ya adwuma no say bibi kra na omoka omano yomudu anaso mefro kokoma kire say bia say in the menu bia ye bompae ana ya komchefa sa ne mai ho but obi so obeka edi tudwa na esia wakase ma nkase besi ena esi na so ya ade se na be yankofo gbo age ne so nti sana me hu nti it's right order say omo ahyem na say obehu bi ya brabe bo mo ne ansa na de oso omo ye na se kokom no no be kasa omo no nkasa na me he because ya doso at least to bring sanity into the system you the me pa say me kan say ye maimu asofo no se ebi obinya ne suade hu no na se ohun ade no se ye animonimo yi ana se beche kura no e wo se ye mbo hum mpaye ensire ma nipa ko no ansa na se be kwa ade akotu nanim a ye de akotu nanim na se ya mbo hum mpaye ne ye se ebi agi se ye hu nipa no ansa na ya aka ana se gi se sande aduru ne ye be kwa akoka kire ya sore mba se ade a me hu ye ni ye sa na ye ade bia ha adwin na se obo ho mpaye ma nipa no na ebia ade no ekire na obo obi amane a no a ho se ade no hu ye na obo we amane obo ana odi tudwa e ma nipa hu ye nti de me de kakra me kan se ye mbo modern se asori dan a mpanyimfo no aye wo mo adwen se wo mo se ama oman a Christian fo na se wo mo atide wo mo ebetumi akọ na se bi hu ma sem bia mpanyimfo no na mo modern ko mo ye kwan man ya ye mfasoro firi akobo aso mfasoro ana wakonya accident bia ewu enye hu bibia mere menyi ni se hu mo hwe no mere no de enye papa ma me osofo na sondem no hu vision e wo ho no afro se bra ono mfa ikamra no obeduru okra pamo ebe pamo no obeda hu minister no kokra obetuma wram sei no anse no obehu na che na de kunu besikura na sia wie ono obeda nya kwan be hu minister no ndu senpai bo entari yechia sa de no de emwae nti asemu we de mi message say onu hu sa de na onu bom onu muka na ya bo ne hu mpai onu so ebe boai de nti omonko asofo no onko bisa omo omko a omo ahu ehuntasem no esumasem no be piepie omo nim hu bi esa ne se adenti na yeto abawie bia Ghana for my free emfa ya dwene nko akiri yeto abawie bia disaster a ye kana atorenchem etoto oman we mpre bebre yeto abawie bia sa afini mu no ye hyehyia kwanhia bebre enti de meka ne se huhumu asem ana asofo no se
hu no omo ka yemfa emu ya sofo yesi ye kwa so den so yenje omu ni ebi bebre omo se oka o se meka kire me sofo se me sabi o se obeka kire o sofo na nya adiye na enye o sofo na nya adiye e nipa na wanya adiye ana wasom waba beka kire se oba wanim se oti no social media se odidi na tema enkasa ankofo na ehwe be fe na bona ma na se onko siu no court na esa se o se bibi sei ebesi ntimo kanja ne se onhwehwe me no eno de wa hwehwe no na enwe 2000 after 2001 he disaster still on May 9th enema bebre koso saa nice May 9th as a way against and you know the way now a time during MPP time now almost chichi pastors no almost against professors no. That is also a bad thing to do. So Muma, we should have a time. You better meet prophecies, no. Yeah, let's go back and talk to the pastors, the prophets. Say, in Sema what are we going to do about it? We shouldn't just listen to it because Christopher, no, you believe what the Bible says. Time now, Daniel was part of the politicians at that time. Daniel was part. He was living a good life. But in today's realm, no, Pastor Nibi sorry say or can't say and say, oh, Pastor we pesca. Pastor politicians on pesca. Oh, pesca, no, we shouldn't just cause prophecy dear scantan or candabi. Mama yentiomo. So that nyamana etasis, for instance, recent one we obi hu ye ekan ye nanso ma amfa nye djuma nti yedamo ase adenti na omo twema BBC ansa na ma babonten abeka omreko a wahunu a wanka sa nipa no kra sinas oba babonten beka sese ya senke me hu ne me campus ezi kunu ezi any den I don't know because wa hunu asondai sa di we ba na wantimi ameka na si ampa ma nipa de sene ewu a anje se we otro difo se den me pepe intimi ya otro difo asofo na da de bia hu sa asem na kana mo ya otro difo sa na me hu no na at the same time so we no si ya na me de mitimi se ya otro enchem enye sunsumu nye bibia ya otro enchem na si oso nipa de wo wi ase a ya dwemie no bibia betimasi bia we no bitimi pie se me ko to ade sesi ate se me to ade sesi abana ka abom ni mo we atoro nchem ena ya enti we die ne Ghana fo a ye kobusebusa wo mo ekwan ho omnwuma so omafiefie mu no ne omo kan no se baba ba ko ogasa wo se uni ba ko hu prophecy nese wanka greno yesi wanka wo sisi ekun kura wo se na we so hu abamu no se wo so wo ye pepe ni nti wo hu ne ka na enya asem ketwa enti yetie Ghana for de na wie no medical catch the WhatsApp number na tudwa se won so bomodin afọ wadwen kire ana se wadwen pofo wo de fa ho no eyeyie ukọ YouTube so na wo de fa ho no so a eno so ye bede wase na mo betimi e de afa 0506 367 196 0506 367 196 na che se wo de wadwen po no afa WhatsApp kama se be ni prophet wie nso na se wo be bie mu abekeka wadwen so a 055 0055 522 ehon so betimi afre enti me ne wo eka sei Prophet Solomon Amede ana apostle ni nyina me de ka ho mana yiye apostle prophet the seer Solomon Amede wono na woda Redeem Christian Ministry Dansuman Mataheko ano nti se prophet are ready na so wo so dia na ye bechia ne hu se papa umpo tiseni anopai nyame adom ye hu ye na wedi ya ba wo nchen ebeje wadwen kire kakra na nsen efiri be se mfinhia bebrebe ni no ensem we eyade a etaisi nanso na nsen dia asa adoso aboroso eya ye dodo na ye busa ne se
sɛ mehu de wia mekanemo sɛ accident sia na sɛ ɛfa nipa kuokuo ho sɛ wɔn yɛ adwumayɛfoɔ sɛ wɔn yɛ abusuafoɔ na wɔn tu kwan anaasɛ bi a wɔn kɔ akɔdi wɔn dwuma saa accident ne ba ɛyɛ na ɛwɔ spiritual implications bi anaasɛ prophecies bi na ɛdi kan akɔ so ɛna ma accident ne ba na sɛ yɛnyɛ dɛn fa ho anaa yɛnhwɛ ne sɛ owuo biara de owuo nti no nipa no wawu a wanya kɔ yɛnhu ne sɛn yo bibi kameda wetifo nyinaa ase ekia obi bia nso a oti mas bɛfɛma no pɛyi meda wase bisa meda wano ase metie wɔn a edi kan kyerɛ wɔn adwene nyinaa deɛ obi ɛka yɛ deɛ obiara nsusu yɛ kyerɛ biribiara nso yɛ but obi ka asɛm bi sɛ the last part on yɛn ka asɛm bi sɛ yɛmmu yɛ asɔfoɔ yɛkɔ asɔre no all right but yɛmfa yɛ diifoɔ no yɛ asɔfoɔ ɛnyɛ hwee deɛ mɛdi kan ka ne sɛ adeɛ yɛsi wɔ honam mu biara na ɛdi kan si wɔ honhom mu ansa adeɛ biara ɛsi wɔ honam mu biara no ɛdi kan ɛsi ɛwɔ honhom wɔka Mika chapter 2 a ɔse woe to them that devise iniquity on their bed at morning's light they carry it out wode bɛtwi ma ɔse nnome nka wɔn a wɔdwene anaa wɔsusu ɔne ɛwɔ wɔn mpa so anadwo now tie keyword na ɛwɔ hɔ anadwo na deɛ tea watu ho anamɔ ɛsiane sɛ wɔwɔ ho tumi sɛ wɔbɛtumi ayɛ we are talking about both spiritual and physical world ewiase ɛda hɔ yi we have two phases of it sunsun mu wiase ɛne yɛwɔ honam mu wiase honam mu wiase ne yɛwɔ yi na sunsun mu wiase nso ɛwɔ hɔ but deɛ ɛwɔ sɛ nnipa hunu sɛ we have this sunsun wiase ne honam wiase no has constant communication each and every day ɛnam saa nti no nneɛma a ɛsisi honam mu biara no ɛsiane sɛ honhom mu no there are certain people ɛne nyankopɔn ɛde adom wɔ mo anaasɛ wɔn na ɛwɔ honhom ma menka ne saa ɛna ɛtumi hu saa wiase no nti no they normally see things nneɛma a ɛbɛsisi ɛwɔ honam mu ma memma a typical example ebi ni sɛ obi akɔda na waso daeɛ kwan bɛ kɔfa asoso daeɛ no ma menka ne tia deɛ tie nyinaa ne sɛ wokɔda a obiara so nso na ɛwɔ mu no pie epie kɔhunu nneɛma na sɛ nneɛma a ɛkɔ encounter no adeɛ tie na ɔbɛba bɛwura wo mu a anaasɛ wonyane na ɔbɛwura wo mu a ɛno ɛne daeɛ na waso na wohunu no that should tell you sɛ nneɛma esisi honhom mu ansa na esi wɔ honam mu na ɛno nso nkyerɛ sɛ obi ntumi nwu natural death ɛno nso wɔ hɔ but saa incident a yɛ nyinaa yɛka ho asɛm yi ɛm sɛ based on prophecies a ɛpiepie no na ade no na before then ma memfa wɔ mfam obi ka asɛm bi sɛ adɛn na ɔmo twɛn ma asɛm bi si ansa na ɔmo abɛka I don't think sɛ saa na adeɛ no tie because wɔhwɛ videos no a ɛpiepie no nyinaa no a I think sɛ most of them is either a recorded video and answer a live service and a omucha at the other tour. That should tell you say at the end a prophecy no a buy. But sometimes the other mediums are the fashion any a way of communication na M1. We can't as of one to see and no na M1. Now and I'm saying meka about the top for say I did see I would need park and biano. It did see now there are two things involved. Either you allow it to happen, and now say obey BDC fine. Say over umpire, and that's why you want to contribute why. I know you are making the amount for this particular question. We will Prophet, nyame enhyira na na me pese me hu ne se obi wo ho no ma sisi a wo ka se ebia na asi honhom mu dada ansa na abesi wo honam ani no ye fa ne se asi honhom dada e na aba e na prophecy no kran so anya abeka ho enti se ye hu ne saa na ekwan bia ni ho abefa so a e betimi atwitwam ekwan bia ni ho no mo ana enti eno na me di kan se e ba saa no a wo ni pakra e fa ne se bia asɛm ne fa wo ho na sadeɛ ne fa wo ho no
ɛno nti na yɛada no adie no ɛno nti na yɛreview akyerɛ wo no eti yɛwɔ kwan ɛfa so of course ɛwɔ sɛ yɛsi ho kwan ɛno nti na nyankopɔn yi akyerɛ no sɛ woanyɛ ho biribi a na kyerɛ sɛ ade korɔ no a yɛaka ho asɛm akyerɛ anaasɛ nkɔmhyɛ korɔ no wopɛ sɛ ɛba mu ɛne ne sɛn yɛtumi sɛ obi nkɔm sɛ anaasɛ nyankopɔn tumi fa ne diifoɔ bi so sɛ obi nkɔm sɛ mehu sɛ sɛni bɛsi anaa wobɛtu kwan anaasɛ sɛni sei ɛno no yɛana mpɛ bebree nsane sɛ yɛakɔntu anaasɛ yɛbi papa no nti no nnipa pɛ ho anammɔn ɛtu ntam na within some few time either years or weeks or months na de korɔ no ayɛ den aba mu na wakɔdi ho adanseɛ but mostly ana yɛka sɛ ɛna ana ɔmo sɛ owuo ho nkɔm I don't know why ɛbɛyɛ den mu obi sɛ ɔbɛte ate sɛ ɛbɛhyɛ owuo ho nkɔm ɛsiane sɛ ade no ɛbɛsi nyame na ɛyi akyɛ forget sɛ bɛsɛ sɛ sɛ wamfa nom a yɛnni ho ahoɔden nti nyame na de ma it is revealed word no revealed nti odiifoɔ no nyɛ ɔno ne pɛ na ɔde ehu ade n'aka ho onyame na eyi akyerɛ sɛ nyame huhum na eyi akyerɛ no ɔte ase nti na ade no sia anaasɛ yɛka of course ɛwɔ sɛ wotu hɔ nam hɔ bidi ka asɛm bi sɛ ɛyɛ na most of the time no medium na yɛnum binom ayi so no ɛna yɛ adeɛ no yɛ den ɛde ɔhaw no ba me a mete ha yi yɛka ne sɛ defense minister wɔ free mu may use one because of the incident I count as a me use one no. Say you mean that me who sad the no. Number one, it's a me need direct contact to defense minister no. Yeah, sorry, beyond so it's a live service. Say me can't no. First of all, there are ways to deliver such messages. Yen simple or how yen can't trust it's a need no or yet involved no. I can give us typical examples in the scriptures. It's a nipa noa or yet involved. And I'm saying you deliver the message wisely. Number two, meaning it's of opinion as me papa or the team and papa me send na say become a spiritual father. Also Dr. Nananya Nibwedu of Jesus Generation Ministries. He is very influential. I mean, I say almost a very BSC Ghana he has contact with them. Meet him like I say, Papa. The me who for defense minister who knew. One band meeting your first with this message in a man. Now say you help my first one there in Sabacano. And now say Unimubusheni be a bit me. I'm a Nina Kasa. And then I deliver the message. Now I'm mobile and I'm mobile. I won't see it to know. Now you to some pie, they will see a bulls, a content, they will see you near here. It's not big as a medium may you so. And sometimes no, and if you can some more mocha. And then you have to come. But the fact of the matter is that I did see only but you as a person and as a default have the power to deal with it and make sure says I the corner day and see. No. Na papa, yɛn fa ne sɛ enipa a wo kana sɛ wɔn ma wa sɔre. Ebi nso a unhyɛ da nimu no. Ɛna ɛkwan a wɔkasa wo bɛfa so a reach out nyina nso no. Wo ye kura nya dia obehu nipa no na je say still na accident ne ba na wo say ba Debbie I mean saying who say who di for no and as a who suffer no before even you get to the person the medical was as a bon umpire medical can be say yeah live service almost every service I see like I said may deliver some all right but it will be done with a lot of wisdom say the sometimes there's no need to go straight direct to the person, maybe say they will deliver some because there's social media. So you deliver the message wisely. Make sure you say, Obi defense minister. My person in the medium kita dealing from DB. And from DB who here, as I said, I come into me and to nipum. Even sometimes about prophetical. I was sorry them I won't nipum and simple yen can't do any panelim sa your keguni panasum and as I catch in fancy upon up me. So there are ways to deliver such messages and go about it. And aside from the market, who as Odifuano and as of you have the mandate to start praying about it. So they are the crown and see. And a self young born a Yamawa and as the message number wound, also in its infinite wisdom will pave way somehow, some way for you to get to the person and talk to him.
Nafi and I'm also to because it go na nyem pai bon kwampo per se na e wo so ya hwe yi na nyem pai bo e go kwa na wo so ya hwe yi so until you pray about it or you start working on it, start praying about it. Once you try and find ways and means we be reaching the panel now we deliver some message so I dey e dia ma no na fi akwankyere bia wo ho bia ye nansa akwankyere bo ho pa ye ana say you say na no. So there is always a way out. There is always a way out. Na papa ye kan say wo say e bia na ne de ne akwankyere eni pen so bia wompa akwankyere fasting wompa fasting ye adekode na wo kan enya de a wo pese wo ye enti nipa sa no be de na waboa no ma ni aba wani so na nyame yi a kire no etimi afiri so ye fa no say wo ye fine wonimu no akoka a kire no e bia ye 3 days fasting wo so wono so no aduane anka ne yem a e bia no condition bi aduane anka ne yem a o twa ahwe o wu anesa enipa sa wo ye ne den you fasting, you can't fasting. At the end of fasting, is staying away from food for a period of time. Time being na home. You can't fasting. Time na home. So, what did you enumerate 6? Now what can you be about 4 or 5 hours? And as what did you be 4 or 5 more on baby? Depend on who age you say to the system. A system around 3-4 baby. You can be 4 or 5 hours. Now you're not that you say and I don't know what that means. Fasting away no. So fasting no say this will change we have the grace to do it. It means hours and now we don't have any effect. We've done this for almost 20 years or more than 20 years. In your effect here. In this nipan you will be able to mean ya. Say maybe I'm going to say another 6 to 8. So 2 hours fasting. So staying away from food, for a period of time now. Why you know? Would it change and put in intimate 2 hours? You can have serious encounter with divinity. So it doesn't matter say what ulcer or another time at home. But there's no time. Time be another be our it will be 1 hour, 2 hours. No bomb by say even with our side fasting. There are ways to go before God. Which you can do it. And then so say 1 or 2 hours we share them with young coupon as they are depend on consequence the amount as only so for chrono if they are most say be the mobile campaign for 1 hour. Nyamia sem now can young coupons and meditation upon the word of God and then seeking the face of God to deliver you from a decron or boni for channel. I think that it will do a lot of work. It will in fact it will solve the problem. Very easy. Sometimes Nyame and I say, especially when we are drawing away from him, so many things can happen. Okay, Israel for say, Semo, Israel for your bonnet thing and coupon, or no young coupon who feel he separates himself from them in a sense that they will come back to him because when the enemy invade them, a time for 2 show and show, one person Daniel then about young coupon. So most of the time, some of these things is to draw us close to him. That's what I say. Matias na we di ansa na yebe jamu akono. Nansen ase ade no eba na si mpanimfo so. Eba na si aban mpanimfo so. Etitiri wani ntini ekuku dampa na ne ede wo mokọ. Ene emfa ho ne opposition wan hwe yi a accident no. Sa obefa soro, sa obefa fomo eposo na ofa kora etimi yi ubo ho. Na ye busa se aba beto dwa se sese no Nyankopon ye wadom na se wotimi dan bibie di sa kire wa na se efa aban panifo ho na se nipa kuku dam ya America ho asemi bi ho a wo se wotimi ebomodin ama panifo asote wa aban mu asasema America ye wura Elvis Afriye Ankra who presidential envoy for interfaith and economical relations a one wodi omanimu na wodi ne sen say wanya prophecy afa aban ho nipa ho ehun kura ahia say woni aban kwa akɔhye na wo ma tumi aso ahwehwe mu ehun say we de wo kan abonten ye we de wo kan na abonten ye ehun hia yo meda wano ase asim bi say ehun em say no me ni twa bi sa so no I think say me baby mum dey try it was I think on the news
and we try portion the same me. Now me who you know, the kind say, are we really serious as a country? It's answer. Nyame me say tie me ye answer no be manu si boni. Nyame dia sama mo bi odifo bi. You see, this also tells the doubt and the disbelief I wo edifo. So the big accounts will be making a statement no. And he's saying this year the different the message in the back. Now you scrutinize this say I don't know how this sounds, but for me, I don't think it's the right way to go at all. It's not the right way. Now, see how many prophets and a bar out. I can't say, and I say, I do want videos bar out. Like I said earlier, videos need the kind, and I say videos no what that. But the young parents, answer na DNC. That's what I say. It is the young body message about what in the Bible have we seen? Where in the Bible? I said, is it Bible ni any panel? I said, to TV. Na ya manu ase fire juma. That is how Bible any ni pie then etie. Now when ni says on us young people, me Kenya me asem ya wadi amaya no soa. That means that you have against God Himself because He is His word. And the assembly ba ntempa say before enum ensia enwotwe and I do a prophecy beba na yes na ya say we say no, it doesn't make sense. The yes our mind and the same. Number one, you walk a different enim warm and you walk sometimes underground. Yeah, people enter in the middle. But you see, we say Janabane me would be wrong. Their fruit, yes, I know them. So, obey the prophecy, and I say social media, internet, it's easy to find out these things, and I say, see, because most churches, and yet COVID-19 aroma, most churches, and yet online service. And when the prophecy comes, and I say, and I be why not say, like we did, what do you call it, some few weeks ago, national prayer, something. We should be praying about things like that. And I believe, sir, even the president himself and some of these big men, they also have, their own pastors or prophets that they believe in. That themselves, why not let your pastors, your prayer warriors, or because you say, don't any family correct me. They are soon takrache. Am I correct? I try no crepa. What can you only have to personally even pray about it. Say if you won't go for no poko the assembly balloon pokanoa, pray about it. God miss you and God wants to hear your voice. I mean, or your heart communicating with Him. When you pray about it, like I said earlier, deep focus on so one kuhunu prana was for one fire. Now, this is by praying about it and interceding for you. Because the Bible says we are the gatekeepers. Gatekeepers. And yet, gate man is a gate and yet you name one will be a gate man. That's what I say. Nipanura inside Nidia. I was so to me a day, a big gate near day. At the man. So, CM Faman, no, I will never do that. Like I said, I will not do it. In fact, so being scrutinized, no. Nyame assembly mami. Prophecy is to a specific person. The prophet me ntrawa no apostle. Na just abaya sma waka no busu ana busu say. Na so man kan tell say imuso. Say be busu say me bu abaya nim tia. No. But my point is that say me hu na me kan tell wa say wunim. It is me dem aba hom pae. Because say ye nyina ye famra na ye scrutinize ya. Who that will scrutinize the prophecy? No, Mr. I am the hours of war. Who you D for? Prophetic is not you can D for the D somewhere, and yet child's play. You see, and the way I near my coyentino, Aquacoy said the Aquacoyentino, I say, be a timika do pet for D for and as a pastor. Yes, you know, so one can I D for one can. Sebio, what you have to put in a piano. Then the Aquacoyenti.
mame enye me nwanwa because ni nyina nyankopɔn asɛm ka nyame asɛm ka ho asɛm sɛ ebesisi nti no enye me nwanwa bebree but me the make up say nyina ne sɛ yɛn as ɔman no sometimes we have to pay attention to certain spiritual things whilst we are doing the physical ones as well. And we see a man you need person you mean now. It will be to just anwa. Said the obia personally. Obompa you see, let me so you as an individual, no matter who you are, have a personal relationship with God. Personal relationship. It is mami ameno see. Say you walk down and there be say crafa. Na se maka to wie mumpo na se I didn't use the right medium or whichever way can I would tear. Personally pray about it. Because you have personal relationship with God. So it is easier to go to him, talk to him, say prophecy, say. You pray about it, and that is it. You are good to go. Na ekobane se chinchina twan aban se wu nipa kro wo hu a beka che no wa ma omo de bia punishment bia na se wadawro ma bibi beto so a eno so wo so mu sen begine sen na me di kaka so we the punishment was man beka so I don't want to Bible say ke yemfa kaza de ma kaza enti se nyame atimi ayi a kire wo nyame atimi ayi a kire no so de hu hia de aban ka no de enhye danye se bia ye bone but wo no hu hia se wakwada ananse wo ye wonya medwuma na nyankopon ayi ade a kire se na mu se bia fasting mu ana program bi na wo ye na nyame yi kire wo se wo de ehu nhye dan hia se ye be so ase ye selectivum ayi yi ma hwehwe mu na me se aban aban ka se okay then ye mama nti wona se no any say word ni say hu hia but word ni say nyene kwanso no nti aban ka se chinchina twan unipa kro na ehu na menka kra na hu na wo be kan kwa de na bibi be si a eno so no ya obaje ne sen na say sabia send ye hu ai be ye din say metimi if there's a way I can talk to the person and as a menya ni panela kasa fine let's say me di kaka yi nyame adom ni na so for mpinifo ba ko mienu bia metimi ni o makasa they can get me to the person if it's necessary to see the person say hu ya say me hu ni panwa I'll just pray about it me nyankopon ya kire me nyame amfa ma me say me nko kire o man mpanimfo na say o man panim say there be prophecy no eye wu ni pano asem ne fa ho no wo dia and the social media ntina ma we nyina akwa ba sa no social media but then like I said eye nipa no specific asem a eye for nipa no enti specific asem eye for nipa no assuming say e be amfa ne say pani no abem na sa pani kro no excuse me to say o wo yire wo ma e be o ye nyama nkiti bu afire ya say ye kan say o fo so o garden na de ade na fe na me be wo ba ma ne say eni pass me say ni say there be no and you need no specific asem a onyame dia ma odi for currency one fama no it e nipa no any even say di for no antem asem so the message near there come on the Bible when God give even say Nathan a prophecy to give to David straight on because in nipa on himself in nipa no kasa no owo to me or aban and make an say penny yes it was delivered with wisdom. But it was direct to the Nipaman Kasa. What will be not on him? No. Rather, and that is not good. No. It doesn't work like that. And I make a way such messages, there are so many ways to deliver them. A lot of wisdom must be applied. And it should be delivered properly. Oh, chaos in terms of that prophetic now they are in the system na solve and as na papa ekobane sese de udi kankan bia na aban ho nipa waware wo yire wo man but niema bi koso a wo gidie mu no hu ni se bia enheda nye papa enti wontimi nkoka nkira aban se ebia minister ye desa adwuma de ya hye won sei wadawroma asomasi obenten ni fie wa ha na ase mepese mi hunu na mene ne kasa fa we hu wotimi hu se ye personal na wakasa eho no ati ho no mafiri awi a chese tiefo ne we nyina ate ase no ne mepese mi hu sisi ya ne sei
ebia na nipa no or your ordinary person because you see the penny for the beba bebrebe no enti na ati sa ama aban ye we kakra ebia na nipa no ordinary person or your ordinary person nso no ye busa say e wo say wo kaka aban de no ho ana wo de wanya aka say wo ni nyankopon nkomo ne de eno anya wo ni nyame nkomo nko a ense say fa obi a because ade a ye kan e fa busua ho ebusua so sabiota frachi wo bi to fom a enya aban nko na asema so ya aban dwuma kura se den kura eye den anti na ya etai kwa busua fie no e fa busua ho ade na nya aba wie anya aba atesa ade na nkasa nya aba wie enti aba wie sa no den na wo se ebusua ne ye ebusua no betimi aba ho wo se bi wo ho na akire na ayibie mu san wo ho ebusua no betimi aba ene mo abeka se oh ye busua ni nie prophecy e bae se ne kobae ena ja ye ntimi ansom na asie ebi akire bibi foforo wo ho e wo se busua ne ya na sa aban ye na eboa na wo mo aka wa akire ho no mo so mo ntimi anto aso. Okay, it no with our question as sorry me that was me that question now the amount what they to me man pay the kind the mechanic asemono in the first place any prophecies that fight never be sa ho no say ya papa say papa as I said bam say ya boni esi no kwan na ya boni na e bi busuan na say ni papa ampe asem anka na so ampe ho na mo entu as when tinyanya ho adwuma bia na adekọ na ede esi ewie no uko so for na uko hu no de ho because they see no and as a prophecy na buy it and no e say wo pese uko hu no na say be for what no the ama we san said the see no and I said the obeka no ampe ho asem anya den anka na so ampe ho na mo entu na esi enu ntina uko hu no a fine no problem but mame mfa we so entum say me Yankopon the assembly say mamia. I'm using myself because I don't want to mention anybody. Now me the assembly say mamia. Say even kwame the two nipa nani. Na say nipa no 1 2 1 among and I say yeah. Aside from that no me who me say me was so die say was me bo umpaye. Eye ho adwuma. Na ensi e san say nya me pese esia ko ma no kwan. O dey say o yin in the first place. It's necessary o ye ho adwuma. You were so you were prayer hours. Sorry. During prayer meeting, it makes me just ask me say, if you are there say me say funny pass me see. Na ya mo humpa na say me hu say akwansia kese bi besi e wo kuma se kwan so ana se kwan sei so e da sei embre sei me sei. Mo me mo humpa ni nsi ano kwan. Di ntia esese e ba ne sa ne say. We hu na de no, but for all you know you do not have a specific names say idia who do say na and what's our question when I say nipa say obviously you may not even know all the people on the bus and as a car crew if you can me angata kwa mebusu ni yedai you have to you as the phone and go as na mawo and you want so be said you deal with it, pray about it and make sure say what you want because I said earlier you are a gatekeeper into no we access for there I was also so spiritually and physically it won't suffer so as should be say any pano e bi o ha on pe ho asamunta but o bo mpaya ade na ho trauma betimi afa no but everybody who say e say me suru Nyankopon e say me who say nyame kasa anase say but they make what must say so ye jana tra sa no a there be emwa na eni kwasi jana transusa na ne onje prophecies enso eni enso se wono so be den ebia ya wa prim na kuma bibia nsi bibia ntome sai ni pano de na wo be ka che na no pay de me kan na ni say prophecies are real. Prophecies are from God. It is God that gives prophecies. Let's obi team be no pay on Max TV too and Max Radio. Enyin tum say enyankopon edema na enyankopon ene yi tire ne difo ema omode etu yanim na so omaka tire yen bidika ka se mi se na ba na mi hu bi akoro prophecy ne ba misre se bi asemi tie bia no
sɛ wo pɛ sɛ ɔbɛkɔ ho diifoɔ no mpo a wo nipa no wotumi ayɛ ho adwuma wobɛtumi abɔ ho mpayɛ obi ka asɛm bi obi di ka asɛm bi sɛ obi sɛ ɔka kyɛ ne sɔfoɔ na ne sɔfoɔ ne hu yɛ anaa ɛmfa ho nipa koro hu yɛ ɛna ɛmfa ho ɛfɛ ne sɛ odiifoɔ koro a ɛfɛ ne sɛ ɔde ne ba asɛm no but nyankopɔn na de ama sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ ho nipa no a wode bɔ ho mpayɛ kɔ hu sɔfoɔ na mɔmmɔ ho mpayɛ in the cost of that na ɛbɛtumi agye wo nkwa sɛ asɛm no si a ɛbɛtumi esi but onyame bɛgye wo afiri mu ɛbɛma firi hɔ kɔ no hu sɛ daabi nyame kasa nso a ɛsɛ sɛ yɛyɛ ho biribi anaasɛ yɛtu ho anammɔ ɛnti wotie no anɔpɛ yi na wonyi prophecy nni a asɛm a mpɛ sɛ meka kyerɛ wa ne sɛ ɛyɛ real nyankopɔn kasa yɛ mmerɛ mu ɔkasa Joel 2:28 ɔse mmerɛ no wie du a mɛhwie me honhom agu mmerante ne mmabaawa so yɛnhyɛ hɔ no nso I will pour my spirit upon all flesh titiri ɛbɛyɛ mmeranteɛ ɛne mmabaawa eti nyankopɔn kasa saa bere mu pɛ nyankopɔn ɛkasa kɛse paa eti moma nipa nya so nti nyankopɔn asɛm ɛmɛ yɛmfa prophecy ni agorɔ mɛ yɛnto na gyegye mu ɛwɔ mu sɛ bi frafra mu a ɛnhyɛ da anyɛ dɛn ɛnyɛ yi deɛ but fie bia mɛnsa yɛ dɛn ɛwɔ mu eti moma yɛnhyɛ ɛno nso na yɛ make sure sɛ nyankopɔn asɛm a bɛba biara ɛbɛyɛ adwuma ne yɛntu hɔ nam ho yɛmmɔ ho mpayɛ na ɛnyɛ deɛ ɛbɛtumi a yɛde esi ano kwan nyame nhyɛ obi biara menhyɛ obi bia na ɛma ɔni nka mede gya kwan mu akɔ ne sɛ obi a na ɔyɛ prophet but afei no wahyɛ aseɛ ɛfefɛ a wɔreba ɔnhyɛ daa ɛni din sɛdeɛ na woka no ebia obi a nhyɛ da hu no nti wɔte sɛ bi a sesɛ yɛaban ɛsɛ wonya bibie mu ɔdu saa no a bra na wo ne ɛmɛdwɔdwɔ ho na ɔno nso yɛ asobra kyerɛ sɛ ɔwɔ menkɔ a saa nipa no ɛdeɛ afutu sɛm na ɔde bɛma no yo medase odifo bi a wotie mi a ɔyɛ upcoming biara no deɛ meka kɔsie nyinaa ne sɛ megye di sɛ odifo biara fa ntetie mu ɛsiane sɛ yɛwɔ asɔfo mpanimfoɔ a yɛhyɛ ɔm ase mekasa mede ka bɔ m papa mesɔfo panyin no sika fada mebɔ ne din na mesɔfo panyin ɔtetere nyankasa de prophet de gra fata boaten ɔde me fa ntetie mu yie ansa nyankopɔn nam me so ɛte redeem asafo deɛ meka kɔsie nyinaa sɛ ntetie a yɛfa mu no kyerɛ yɛn sɛ nkurɔfoɔ prophecies bi wɔ hɔ a anaasɛ prophecies bi te sɛ no ɛyɛ in fact prophecy as a whole is for an individual yɛwɔ prophecy for a nation yɛde ma ɔman no ɛna ɛwɔ for individual ɛyɛ nipa no personal prophecy ɛdeɛ dɛn yɛde ma no menyi ntum na menyi nni sɛ ne kwan so no sɛ wɔ sɛ yɛkɔka kyerɛ obi na ɔhwetwam ansa na yɛde bɛto gya yɛto gya I don't believe say that is the right way to go. Na me say saa asɛm wei so deɛ yɛsɔfo mpanimfoɔ a ɛdi ɔman yi nim anasɛ ɛboa ban mpanimfoɔ ma mutumi ekura ɔman no ɛbɛtumi ahwɛ na ɔma yɛ ho biribi nti obviously there will be a change in that statement that has been put out there but woyɛ dinfoɔ na afei na wɔba nyankopɔn yi biribi kyerɛ wo a mesrɛ wo aside from so bɛpɛ nipa no kyerɛ kwan no ama na so ate no wankasa dinfoɔ no hunu sɛ ɛyɛ adwuma no nyankopɔn de ama wo sɛ bɔ ho mpayɛ sɛ wonim nipa no sɛ wonim no yɛ ho adwuma pray about it sɛ nyankopɔn pɛ sɛ wobɛhyia nipa no a God himself deɛ ɔde asɛm no ma wo will make a way or he will give you directives nyame bɛtumi kora de nipa no ankasa ne phone number ma wo if God wants to give you bɛtumi de ama wo I know what I'm saying nyame bɛtumi de ama wo nti no moma yɛnhwɛ ne ɛnyɛ adwuma no sɛ nyankopɔn de ayɛ dɛn ɛde ama yɛn na yɛnyɛ ne saa pɛpɛpɛ ne nsɔ deɛ ɔsoma yɛn no nsɔ n'ani na ɛnhyɛ ne deɛ n'onyam nyame nhyira yɛn na ɛnhyɛ nyankopɔn din aduonyam apostle solomon ahmed redeemed christian ministry ya ɛno ɛwɔ dansuman mataheku wɔn a wɔda asafo no ano apostle nyankopɔn nhyira wo paa yɛda wase ɛne wo mmerɛ nyame nhyira mo nso enti apostle ɛna wote sɛ wɔde nano disɛm ato dwa no wɔso ɔno deɛ ɛho hɛda ɛnyɛ yi ma ne sɛ wabɔ mɔde ada so da yɛ anaasɛ nyankopɔn no abɛdi nkɔmmɔ sɛ yɛ anadwo sɛ yɛ awia sɛ yɛ anɔpa na aban sɛ wonya prophecy no abra na yɛ nyinaa yɛnka bɔ mu nyɛ ɔdwo nhwehwɛ mu ansa because ebi wɔ ha yɛ na yɛ sensitive wɔse dabi ɛno deɛ ɛnka ne wei hu koraa na nyɛ adeɛ nso a wɔbɛkɔ
wɔkɔ so ɔkɔ akɔyɛ den enti Ghanafoɔ edi kan kasae ɛwɔ Vox ne mu ɛne amoti ne bebrebe ɛna apostle nso abɛka ne deɛ na wo a wote fie wo a wo adwuma mu wo a wote trɔtrɔ mu no yɛbusa wo sɛ wo nso wadwenkyerɛ ɛne sɛn enti fa wo phone na frɛ 0550 055 522 0550 055 522 sɛ sia na wo nso bɛkyerɛ wadwen ɛwɔ the People's Parliament dwumadie yi ɛso wobɛtumi nso afrɛ 0579 300 025 0579 300 025 open so a wobɛtumi afrɛ open so a wobɛtumi ade wo message no afa 0506 ɛno yɛ WhatsApp na yɛkenkan ɛmfa ɛma wo na yɛnkenkan me sɛ ɔfrɛfoɔ bi aba ahoma no so mepatwɛ wo di ne baabi a wofrɛ firi good morning good morning na mpatwɛ te sɛ yo nyankopɔn bɔ awo mu ntoma no a moyɛ wo so yɛda ase papapa yɛda ase paa wɔ nneɛma a moka no na san nneɛma a ɛsisisisi deɛ ne ho yɛ fin paa sɛ yɛdwe ho a ebi a yɛde bɛtu sɛ yɛbɛka sɛ ebi a obi na ɛyɛ yɛn anaa ɔman bi na ɛsɔre atia yɛn na nyɛ saa sɛnea ɛba no nyinaa yɛ baibɔ yɛnka sɛ obi na ɛyɛ yɛn anaa me na meyɛ anaa obi na ɛyɛ yɛn na yɛdua bɛfa akɔfifa a nneɛma no na sɛ biribi si saa sɛ yɛhu kristofo a yɛwɔ Ghana yɛnkɔ yɛkotodwa no yɛmbɔ mpae yɛsɛ Nyankopɔn sɛ yɛba nkyɛw sɛ yɛyɛ bɔne bi a ɔmfa nkyɛ ɔmfa yɛn bɔne nyinaa nkyɛ no ɔmforo yɛn ho firi bɔne nyinaa mu na ɛwɔ ma mpa mɛka kyerɛ sista wo a wowɔ hɔ tie mɛka kyerɛ yɛ Ghanafoɔ yɛyɛ bɔne papapapapa nyama nsɛ sɛ yɛyɛ no yɛyɛ nti sɛ bibi ba saa anaa nyama kɔsi saa anaa Nyankopɔn bibi akɔ ka bibi ho na ɛbɛka yɛ adane ntimi ne ka ne papa wɔ kyi no mu nti sɛ nyamɛka no bia wode tie ma me wae nti ɛyɛ sɛ yɛbɛbɔ mpae na yɛ sɛ Nyankopɔn tɔfa yɛbɔ ne nkyɛn na nyama bɔne a ɛbaa no ɔmfa mfi yɛn so na sɛ yɛnsaka yɛ adwo a ebinom bɛba asɛnsaa na sɛna prophet kaeɛ no mentumi Nyankopɔn ntumi nyi biribi hyerɛ me na mɛfiri adan sɛ mekɔ president hɔ akɔ ka kyerɛ sɛ biribi ɛsi saa nti yɛyɛ sɛ yɛnsɛ mentumi nkɔ da mekɔ akɔyɛ dɛ na mekɔ akɔka sɛ ɛsɛm bi a mɛba sɛ menkɔ akotodwa no membɔ mpae na memfi Nyankopɔn sɛ ɔmfa yɛ bɔ ne nkyɛn no anaa nea ɛba no ɔyi mfi yɛn so nti sɛ ɛba saa mpaebɔ a na ɛhia mpaebɔ a na ɛhia na mebusa baabi a wofrɛ firi woanka ho wada woroma mefrɛ fi adaa wofrɛ fi adaa okay na wodi ne bie mu ansa na wakɔ agya hɔ medi di Thomas Amase Adwoke Uncle Thomas nyame enhyira wo ene wadagye wo nso wobetimi ede wodie aba 0550 055 522 0550 055 522 ana say bia wodie no ye WhatsApp dia na chese 0506 hello wodi ni baby a wo free Pastor David Nikata Bigada. Pastor David, mo akwaba de ba Max morning dew so wagyenkyere n say. Pastor me da was me doubt me for ne bibi out asiano pawe. Pastor magyenkyere n say atema e course no. You can't say fa prophecy one prophecy dey won bebre. Obi wo wa obi bia ni wi ase ase oni nyame wasema nyame nipa bi betumi agime se woni nyame nko wasema obi ntumi dina ma obi tawa kata
Inti prophecy bi wɔ hɔ a sɛ ɛba prophecy bi a nyame bɛyi akyerɛ wo bia no sɛ woyɛ nyame nipa na sɛ woyɛ odifoɔ ne nyame yi prophecy bi kyerɛ wo a ɔbɛkyerɛ wo nea ɛti a wayɛ saa prophet no akyerɛ wo nti nyame bɛka kyerɛ wo sɛ asemase wei owuo bi bɛtu no na nea ɛti a owuo wei ba bɛtu no ni sɛ ɔyɛ adeɛ wei ne adeɛ wei nti sɛ nyame ka saa asɛm kyerɛ wo a ɔsɛ wo ka kyerɛ nipa no nyame bɛkyerɛ wo sɛ ka kyerɛ nipa no sisei ni sei sɛ wangyae wei a wei bɛtu no nti wontumi bɔ ho wobɛtumi abɔ ho mpaeɛ but sɛ nnipa no angyae nea ɔyɛ no a saa prophecy no ntumi nyɛ adwuma gye sɛ wagyae nea ɔyɛ no nti gye sɛ woaho nnipa no na waka kyerɛ no sɛ nyame sɛ owó bi ba wo so wotu anammɔ sɛ nti gyae anammɔ wei ɔno na ɛyɛ akwankyerɛ a ɛda prophecy no ho nti wontumi ho prophecy ɛmfa obi ho na waka sɛ mimi yɛ sɔfo nti mekɔyɛ fast ama saa nnipa woyɛ pa fast ma na nea ɔyɛ asa na prophet no ba no ɔno ɔho nti ɔngyae nti ɛnyɛ adeɛ a prophet no bɛyɛ adwuma ɛna yɛnkae sɛ nnipa bia ne wɔ ɔno ɔto si nyankopɔn nti nea woyɛ biaa sɛ prophet no ba a ɔsɛ wotu aho anammɔ wobɛto no sɛ akwankyɛ da yɛbɛma wɔ ho no sɛ nea woyɛ no anammɔ no a wotu asa prophet no baeɛ no wobɛgyae nti yɛmbu yɛ asɔfofoɔ na yɛmbu yɛ prophetess no yɛmbu ɔ mu na nka sɛ mesu meyɛ state bible si Zakaria na difoɔ no kɔka kyerɛ sɛ wobɛwu no ɔkɔ nyame anim bɔ mpaeɛ ɔse nyame kae ade kɔ a meyɛ na nyame sɛ nyame ɛsɛ ka kyerɛ difoɔ sɛ kɔka kyerɛ ne sɛ ɔnwu bio nti sɛ prophecy baa ne sɛ wowu na wo baabi ne sɛ wanto ho anammɔ yɛka ne sɛ wanto ho anammɔ a ɛyɛ dɛn a prophecy no bɛyɛ dɛn ɛbɛti sɛfo tɔntumi ka sɛ o prophecy aba nti mabɔ ho mpaeɛ ama wo sɛ wabɔ ho mpaeɛ ama wo ne sɛ akwankyerɛ da ho wanyɛ a prophecy no ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛsi nti yɛma yɛnna yɛadwen ɛnkɔ so saa medaase nyame nhyira wo nyame nhyira wo papapapa ɛne wadwenkyerɛ wo nso wobɛtumi de wodeɛ no afa 0550 055 522 ɛyɛ whatsapp deɛ a 0506 367 196 Udini baby a free. Yes, I'm blessed Abroka. Now free here Abroka. In basic ataman to crazy. You chia kanta for nyina. Nyina na no pay wadwenche ne sen. Aha, my dream say ne say. In phone ya form wa Ghana ha say obinya prophet ya. Ombo mama ndi person who so me prophet for ana. Nienti America sana say COVID-19 ba no. Me so die ne be 3 months. Na nurse for me no kuta bucket almost start sick. No more to egu pia so. Ti ofo ne di ne chini bi sana say. Na we ya see ne thing no see ya ne fofura. Eba Africa ebe kum nipa bebre eba wi ase nyina. Ebe kum nipa bebre one am start to me huri. Bi di Yesu moja pitia wesu. Bi di Yesu moja pitia wesu. Ya ne bia me pamono na me bom pan sa na me mitreye. Mambo bia mande. Na me huni se nye me nkwa na me nya asa adaye no. Franka yempa ye Christopher boy and sister kan ko pepe wo Ghana ha no. It's a prophet the nyankopon aka asema kire me se me nko ka kire asemesi we. It asemesi na wo se me ko ka kire no. Eni se me ko ka kire obi. It me won say so ma form bibi sa akura na. Se wo ko wo nya wo prophecy na wo ko ho a. E se ma ni pa ko ne betena ho. Na se woni na anko anko ko gina bebi ana ko tena bebi na wo ka kire. Na kwanche bi wo ho a e se oye no oye. Sister Ghana for mama yembu nyankopon asofo ne nyankopon edifo. Ne ye nyina ba bi no mu edifo, bi no mu bu asofo enti no. Wo kasa what it does not hold water. And this is what is going on. May God help us. Amen. Me emwa oman konkron Ghana. Kanta for ya dama sepan ye se mo bie mo hon manye asem ketwa. Won so betimi de wadwenkyerɛ no aba. Ye twen wo se ya eye 0550 obi aba so ana say obi aba ahoma no so obi aba ahoma no so udi ni baby a free ye free me joy nyagaza free committee 7 fo nyina nso ye chiechia mo ya makwa aba de ba max morning dew so yo nyamisha mo ni mo adwuma pa mo ye edamase na mo adwuma de na me pese me kan bibi kakra e kwan da ho apostle na
When the Kasa and Yamin pa watching the boy say trim said the prophecy bar. Wouldn't the panel foul when I'm more SSA to. Say net and yet the Bimo Yetri so somewhere. And Kakaneno would say for Bodin Pukeke. America will be to the Akodi for no honor. Because ye GD say, Nyamene a D4 Kasa. Na ofa D4 no so, extra the ABC, the Ebeba. Na maye to one among say a papa, abem said ye, where ye are train. Say ye bonin so, where ye free ho. Na said ye ne, Nikitru no mind you. D4 ni bi ni asofo ni bi said o mo ye nyame dwuma nti ama sebe ye hu said ye nyame dwuma ne tibio but ye mpesa meka ne say ye wa asofo abone ana D4 bone wo hono ma ye wo a D4 papa nyame afre wo mo a o mo o man mo a oguso kasa kire wo mo nti say Bibi basa official asem na ye kan yo obi a owo aban mo nipa asem na ye kan odifo no o ma prophecy ni fa papa no ho no o kan asem bi o say papa ne mfre no wa wonim sa papa no bi aka sha ne se me se won mfre me said the smartphone na woni ne kasa na wo kan ade ne fa no wo se won mfre no but one mfre one kono so and I went to one a more be answer. Nti said the offer for no di can freya and sana may be can yen fa need any boom di for more my say ebia nipa na mfa nimdie kwan so kra na kasa ya eno nkyerese menko at least we dey kotie no na kira kwankyera obema na ye na yen hwade nti yɛmfa obu ɛma difo ani asɔfo wɔ man yi mu na sɛ yɛyɛ saa Nyankopɔn bɛkɔ so atwitwa agye ne man na wakɔ so nso so ɛde itiri ada ne tiri mu po adi ɛde akyerɛ ne man nyame nhyira yɛn nyame enhyira wo papaapa sɛ waba so aba bɛkyerɛ wadwen wo nso betimi de wodie no aba sese ya yɛsɛ ne de yɛhwɛ spiritual implications and prophecies akwa ba wodi ni baby a ukasa free pacho me di James kase fra adenta fo nyina mo ho ye housing down ne record down fo nyina mo hye ho na hye ho yo eno agyenche enko me da wase pa akwales no fra se yembu edifo ne nya sure se obia yembu edifo ne ebu omo ba on se omo kasa ni bi no and then I'm a young woman, the ICM woman, respect me, two different things. Because I say more can. Oma we back with different way can say so, but one and the different is back saying so. 20 years, I confused near Tiploma. We see a woman, Omcasana 2. But Nanka, Menanka, Mianka, Obusa, different or any interview, and they say, I say, Messia, I say me a bit physical, and I see spiritual that. Oh, send me a bear, you move and keep a June with the same woman, a Pia Jumu Jankas and Kaubusa, so okay. I am more Trancademy, Bessiama, Nanka, a Chana Bimoa, and then Nanka Obika, yan, you cry, what I say. But, I see a woman, you didn't hear me, papa, because somehow can Obika left, Obika right, ye, who want a kind of prayer. So be one can, I send me see, and so what I say, you had some, and you saw who called me. Yes, if I said you all can cry and cry. And call kind at all on a bedroom bar. Nanky, I'm so all kind of answer some names you know, because I say, and no, me say me to a son or come in Jumbi. Into a woody boom, of course, one way I saw 1 year of a quality penny for. Unqualaqua boom. But did you know Yan Jumundi? Tell me and Jumundi. And I say, yeah, I saw 4 non penny for you now, Mama Yan Jimu ND. Aye. Where maximum in due or fine do so I am watching what you friend the People's Parliament. And Tibrana Betcher what dream a patch or your friend Abna Mozino within the same and hen out free.
Yeah, ubema wo voice na kwosoro kakra ma me a. Asa we die. But the power free carnation. Kaneshi fo nyina mo ho ye de. Me adom bibi aboko. Na prophecies ne nyema ekoso ni owu kaneshi fo mo se mo adwen ne sen. Na imagine person me train say Bible said bibi any one my baby asas I want that be train akwa. The before isi hene. Before isi hene. Na impemebe no the said the offer for fresh isi akaya no. Also for we be ka we that is you better. Ade better we be frɛ we be ka say nsuo ntɔ njama gidi a ɛwɔ odiifo no mu bi no ye nyamu saa me sɛ ya asɔfo no bi no sɛ wo yi kyerɛ bi a ɔnkɔ no kotodwe anim na ɔmbɔ mpaeɛ na ɔmma clarification ne very clear to young listeners no young wiase ma anim ya sɛ sei ni sei na ɛkɔ we look at the president we never win we look at the president we the win but not you left and right I get understand it. Nyame enhira o papa nyame enhira no wadwen hira wo so de abeto dwa 0550 055 522 eno ne number wo betimi afre na wo so waba dwumadie no eso Memo akwaba de ba Max Morning Dew so we are the People's Parliament. Wadwen che ne sen. Hello, meto nka na ma okasa ne nkosoro kakra ma me. Wadama. Still I wa formo ma minto metro voice. Why? Okay, fine ya kasa den. Asamna ya maybe ma hu se na dana na popo After I ever saw about it. Last year, June, I'm starting to whom I said, Nama could be a confirmation, sir, and you can never win. I'm cutting up one prayer, or mammy, Nama would say, and this past, as I'm up with the family. As the almost chef answer, it didn't move back. Now, the end this cast comes and if you had seen them, no. This is the confirmation, and you can never win. It's not my anything. It's not more time to know. It's about fact. It's the only one who said it. And I'm here and inside it. No bone fire, no more to the two or two. You Muna and Simo, and Namikana, what to say. Then I welcome. Adam. Now we are some seen at the moment we can't die in strong. Yasamana makam amune nanso epa omano asamuno so na anya anso etire family se bibisa atu omano e bibisi adikasi bi e besi be ha omano adana nyina anka nyina ya kabum ya bompai so we say your part on your bone fire pa eti your pa o man no be bia say pa down be esu dem bo fire ma o man enya agro any bia amu o fa wa o man se na ba ya bi say no we na just say yen nyina ye hia empaibo pan nya asem keto empaibo mu odi en de betai oman konkro Ghana achi numbers no me san dia todwa ye twen se obeba be kire wadwen odi ni ba bia o kasa free your friend get some cover because after Ashama Estate Ashama fo nyina ho ye yeah Ashama atade kane ne nkrofo achiechire ho no mu nyina mo hyehye ho mo ho ye de Ashoma Estate. Ashoma Estate, good. Yeah. Any kasade na mente onimo. Wadwen che ne say. Wadwen che ne say. Ashoma Estate no. Nepa amonya accident no. Ebia nepa na kasa na say na busuafo na andi ambo. Esa say de me hu say prophecy ne bi wo ho a. Eba odipo no sata na oye juma no oye juma wi a ebi o ha on kai bi
And the wow, tea prophecy no say, Nami say, BBC, Bessie, also wow, 200 among. That's a prophecy, bio, a quantity bio, no why yet. That also mean no. Yeah, Orthodox churches, Bibli, I know, Bibli, anti prophecy, Andy. And it's almost this answer no crowd, I'm on fine, Juma. I'm aware of say, Jesus Christ, no. Prophecy by answer, Jesus Christ. And the one also the yes which not the one J prophecy and the another say Onyami Sino and CP. And they say no yeah your phone so in Yanti Yamieni Emana and Unema Yamasa SCNT. Next time the prophecy be bar Abusian I say one Casano to one amo Nasa Quancher Bioha no way Kakrami or Canano. Nyame enhyia papa wa si we wono dia naspo beka ne say ye to ho anamon na kwankyere bi wo ho no mu a ene ebosu akatre nkosua ne ade de nyina wo mutimi de ya kwankyere na wonyame atimi ehumobo so bi aba so dia na udin ne bebi a wo kasa free aguna duapa aguna duakwa na aguna duakwa fo nyina mo honye hello beti won kapa me say aguna duakwa fo nyina mo hoye obi ahoye na dia na mo ka no pay e wo people's parliament max money due so on can say Mr. President yes the family from Abeso the independent for independent square and omomodia all year work that house also on pay after for no independent square no go bomb fight the years later because the family from Abeso who are almost every president no more the ministers na dey here omo independent square omo can see on pass for no obo sena homa no ati atom enti unso betimi aba abekire wadwen 0550 055 522 WhatsApp dia medican ka say 020506 367196 ubetimi so afre 059 0579 so wo frɛ first one am dia to dwana say eso aye hot wa frɛ second one na atimi atomama odini baby a wo free people's parliament max morning deal so ni no me dit metasa e Atlantic from Dodua fo nyina mo ho ye de bia ho ye ho ye mama kwa banso ena mo fa mo nsam ntudwe ne mo adwenche me dia me kan fa sa since we semne di asemo ho me mremu yasifo me bremu bisofo especially ye papa no mo asofo ni bi no upati yasio we one man churches na omo de omo se ne de yese yen kan kwem yese uka kwasem ko a nsem wa ya yen kan ifo ne bi ka kire omo members wa so dem no omo fe ni die ma one man churches kura odo bone de wo ho na so omo kan no mu hunu se insure wo wi ase nyina aye orthodox charismatic ne Pentecost nyina no ni papa ko na ifi ase enso no se ko ba charismatic ye be mu a senia omo ko gina omo papa te se omo gu wa ma te se hu fi no eno ka ho na ya na nso be no omo nji edifo ni because akwa se edifo ni nya do no akoye charismatic pastors enti no be ya mu gu mu fi no me ka omo parliament omo se ye na pay ebe mo free dey kind of fence sorry me can was me information man you say mo ka chi omo no ama tese prophetic aye tese rack tese oka odi fo be kasa o enyo yarum na aba wa ma tese ntina omo kasa omo edebe kasa sa no yes sere omo o ni diem nyame asem ye fe nya agro na dispensation bia won klofo anyame pick wom edom edebe eyadwuma my check history kakra ye fu maturity ma breso de wi a opa breso omo nyame si yusu omo ye fu maturity ma breso
ebi a nyame si yi so wɔn abɛtum wɔn time no ɛbɛtum ɛnɛ ɛnɛ nso ebi baabi anyame de mankyerɛ no ɛde mu a pentecostal ebi a pentecostal men of God no yɛfɛ no sɛ apostle ɛnim nom ne CAC founders yɛka history nyame yi so wɔn ɔbɛ so paa enti sɛ ko ɛbɛdu charismatic na sɛ ɛnɛ ɔmo gu yɛfɛ sɛ charismatic asɔfo ho fi a ɔmo ka hu sɛ ɛne ɛka ho ɛna ama sese no sunsun nsɛm fa asɔfodie ne nyame asɛm ayɛ dɛbɛn adane kasi nti mehyerɛ yɛkɔgya pɔpɛsɛ anim a yɛhu kwan fa sɛ ɛbɛkasa na nkwan sɛ ɛnɛ obi ɔdo bɔne deɛ wɔ hɔ nyame asɛm sɛ bi ne ɛkɔ awie bi fa atorofo bɛba ɛnde woyɛ gyɛn na ɔmo ka no sie wɔ akyerɛkyerɛfo atorofo so hɔ nom ɔmo so ɔmo sɛ nyame adwuma ɛnyɛ adiifoɔ nko a nti mehyerɛ yɛhu kwan fa sɔ yɛbɛkasa ɛde atia charismatic and the body of Christ as a whole sɛnea ɛbɛyɛ a nyame adwene a ɔdwene ma ne man ne nipa no ɛbɛtumi ɛyɛ mu di na ɔman nyame nhyira no ɛbɛfɛ nti mapa ɛfra nyame nhyira wo ɛne wadwenkyerɛ wo nso wobɛtumi de wo deɛ aba sese yɛ 0550 trɔto hɔ na watumi afrɛ 0550 055 522 0550 055 522 wɔfrɛfoɔ aba so anaa hello mepatwɛ wo din ɛne baabi a wokasa firi Max Morning Dew the People's Parliament mepatwɛ yɛfrɛ me Michael mepɛ dubu ahye ne bubuhyiifoɔ nyinaa mo ho yɛ deɛ ɔdɛ yɛwo yɛ na mo so yɛ nyame adom yɛ kurekure mu asa na wadwenkyerɛ no pɛ yi ɛne sɛn ɔgyene sɛ asɛm de sɛ sisɛ beka yɛntɛsia o ɔsɛ yɛ pretifo sasa bebenya they have changed their ways from God na ɔmo nyinaa bebena they are in ɔkɔt no a mowɔ mu no nti nyankopɔn bu hye ɛwɔ man so ɛna this kind of gay a ɛkɔ so wɔ man no mu obiara bi ɔsɔfo no bua ɔmo nka nyankopɔn bu hye no ɛwɔ man no so dada nti sɛ ɔmo yɛ bi fa ho a ɔwɔ deɛ ɛba mmɔ ntamate right nyame nhyira wo ɛne wadwenkyerɛ wo nso wobɛtumi de wo deɛ afa 0550 055 522 mepakyerɛ wo medin de abena mozino wo din ɛne baabi a wɔkasa adi afiri pakyerɛ medin na mekasa firi madina lakeside pakyerɛ wo din ne biemu Auntie Selina yɛma wakyem wakɔ aba anɔpa di ba Max Morning Dew anɔpa nyame nhyira ɛna odiifoɔ nso odi kan bɛkasa yɛ nyame ɔnhyira no ɔnyɛ ne sɛ waka ne nyinaa na mmom odi kan ka ɔse sɛ nyankopɔn bɛhyɛ onipa wɔbɛn no a ɛna ɔma biribi si sɛdeɛ a wɔbɛbɛn ne tiesie nyinaa ne sɛ ɔman Ghana yɛhia nyame kasa yɛhia nyame adiifoɔ no ɛyɛ nokorɛ sɛ nyame ɛnyɛ wɔ mu nyinaa mpo ne ne nsa aka ebinom wɔ mu tiɛ wɔ sɛ ɔman Ghana yɛgye adiifoɔ di yɛgye asɔfoɔ nso di na ɔman Ghana nyinaa yɛmmom anya baako na yɛmmɔ yɛma ɔman no ebia ne yɛsi ɛnyɛ no nko a na nyame pɛ sɛ ɔtwe yɛn esi biribi so ɛno nti ɛna ɔma saa yɛnsi ɔman Ghana nya ahoboa na yɛn nyinaa yɛmmɔ nya baako a kristofoɔ nyinaa yɛmmɔ mpa yɛman no mpanyinfoɔ nyinaa anɔpɛ nyame nyame nhyira mo paa nyankopɔn nhyira wo nso papaapa sɛ wode wadwenkyerɛ aba Max Morning Dew the People's Parliament so 0550 055 522 0550 055 522 wodi ɛne baabi a wokasa firi pakyɛw na wama wahoma no sɛ wogyina wo kasa fidie no ho ana watwe ho kakraa bi ama yɛn morning na wodin ɛde sɛn kasa firi good morning pakyɛw mo te sɛ nyame adom yɛ ho yɛ na wo so ɛ nyame adom yɛ de wade asisa no pa ma de pa bi akyerɛ na neɛ ɔmo ka ne nyina ɔsɔfo no bɛka yɛ no ɛyɛ nokorɛ
but ebinom nso deɛ wɔn deɛ esi yɛ nyinaa yɛ nkɔfo bebree sɛ saa adeɛ kɔ na esi ɛsɛ mekɔ market na obi kaa sɛ yɛ de NPP fo yɛ de yɛ te so na NPP fo na ewu ɛnyɛ nipa baako na saa asɛm na ato no nti no ɛsɛ bibi esi saa na esi yɛ nyɛ baako na yɛnka yɛadwem bom te sɛ ɛsɛ na yɛ maame bɛkasa asisi a ɛsɛ kristofoɔ yɛmbɔ mpayɛ ɛna wante no so sɛ bebree odiifo no ɔmo ngye ɔmo ndi ɛna obi ka bibi a ɔmo nfa anyɛ adwuma ɛna me no obi wɔ me phone nso sisi a prophet bi ɛka asɛm bi ɛsa asɛm a ɛda abɛsi ɛna mede ma NDC ne panyin bi na ɔmo de kɔɔyɛ nkɔbɔ mpaeɛ ɛsɛ sɛ ɛsɛ nka nni mpanyinfoɔ bi a wobɛka w'asɛm akyerɛ wɔ mo no woka bia no ma nsɛ bi a ɛhu mfaso bi ka ɛnni so nti na ɛma saa nneɛma wɔ nyinaa nti ɛsɛ yɛ kristofoɔ nyinaa yɛmbɔ ɔsɔfo no so ɔyɛ deɛ yɛwu deɛ nyame na afrɛ no nea waka no yɛmfa ne yɛbɔ mpaeɛ papa na ɛwɔ mu no ne yɛmfa nsi mu na abɔne no yɛto ngu but wosu wobɛka sɛ ɔdifoɔ ɛyɛ sɛ ɔdifoɔ ayɛ sɛ ya ɛdi ɔhaw bebree ɛbɛbrɛ yɛsrɛ paa sɛ yɛ papa no mu nso no sɛ yɛfrɛ ɔmo a ɔmo nso ɔmo mfa ɛyɛ mpanyinfoɔ no owu kɔ ɔmo nkyɛn a ɛfi sɛ deɛ wokɔgye sika anaa wokɔsrɛ bibi wɔ ɔmo hɔ but na adekorɔ no so ɛha wopɛ sɛ wobɛn no na ɔne ne nkasa nti ne so masɛm kakra no mefrɛ fi tɛma nyame nhyira tɛmafoɔ nyinaa sɛ obi wɔ so deɛ a yɛbɛfa no ba obiara ni so biam deɛ a mpacho gyina yie na baabi a wɔ ne deɛ m sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa wodi ne baabi a wokasa firi ata taxi tema ata na ho te san deɛ yango fa de me na mo sɛ ye kurekure mu ara anɔpɛ wadwe nkyerɛ ne sɛn na dwe kyerɛ sɛ sɛ Ghana na adifo no ɛsan sɛ ntɔkɔntɔkɔ mo kunti nti na mo hyɛ nkɔm koraa yɛnyɛ ɔmo ndi no because I was yesu to ka sɛ me sɛ ama mu die nu no yɛn ne yɛsɛ chief no yɛso yɛsuam te sɛ deɛ yesu bɛyɛ no titi yɛka titi adisɛm na adifo no mo bɛhyɛ nkɔm na sɛ mo hyɛ nkɔm no bɛhyɛ mo kɔ nipa no nkyɛn na ɔmo nipa no akekata na sisi a wohwɛ adifo a ɔmo Ghana hanom na ɔbɛgyina public aka agyetem aka saa so ɛnyɛ saa na yankopɔn ka sɛ nipa ɛnyɛ nti sɛ ɔmo bɛnya gyidie sɛ Ghanafo yɛbɛnya gyidie wɔ Ghanafo adifo no mu a ɛdɛ sɛ obi hu bibi pimpanipo no a ɛdɛ sɛ otu anammɔn na ɔkɔ no hɔnom because saa na Bible no sɛ ana saa na yankopɔn ɛkyerɛ ne sɛ ɔnkɔ mɔfa mbɛgyina public na ɔmmɛka na obiara nti because obi ti koraa saa sɛ bɛkɔbɛtum amana bɛsi anaa wobɛtum apɛ sɛ nipa no sɛ ɔboa sɛ odifoɔ deɛ mɔntie no nanso sɛ woyɛ wadeɛ wɔ kukuo mu a ɛbɛma no ayɛdɛn obi atie nti no so mɛfutu a mede ma Ghana adifoɔ no nim ɔfata nyame nhyira wo papaapa na kyɛ sɛ aha ne ɛde course no nyinaa ɛsi sɛ obiara ma yɛde a yɛtwa so koraa nyame adom a ɔkyena wo adwenkyɛ bi atwerɛ to hɔ yɛkyena deɛ no yɛde ba a na wode aka ho no waka ne yie woka nso a no waka ɛmɛmu agyegye na kyɛ sɛ yɛtumi ato adwumadie no so mo a mofrɛ nyina nso yɛda mo ase papapapapapa mo ayɛ adeɛ mo akyerɛ sɛ ba ne sɛ akwankyerɛ prophecy ne accident ne adeɛ a mo ani wɔ ho mo ani nso ɛku ho papaapa nkɔmhyɛ no aba mu ampa enti bibi sɛ si a na wahu kwan a wobɛfa soɔ wɔ sɔfoɔ bi a na agya wo ne de asisi ani mpaebɔ bi wɔ hɔ a na kyɛ sɛ kekra mo de asisi so wɔyɛ Max Morning Dew
enche ye di novella update na bebre wo ena koye benada die wonum se na watwe nyina na etwa mu eno ade ka ho mba keka ni nyina abom se twitwe na won so watimi ehu ne ekoso ewo Max TV ne so odobroni ana we de ma edi we de ma giama we de sensational na man me de ka ho odobroni sensational no who ni say no wo de aka ho enti ma giafa say kutu say bam enti ye di novella update no e be hihye so na ani akofa tofa the sensational woman and ye be me de odobroni e di aka ho so me de aye yi kra ani me de aka ho e de amano and the odi aka ho dia magye atumwai akasa bebo mesu Esubo no wo ho ani esubo no na minya kwankyere bi nso a me nya ho ayi eja prophetess Mozino mo akoma ko iri ho to say ye hunje me hunje novella world ye hunje ani mo t-shirt nso de ne akono mu die we de eye IMAX akono nya sem ketwa ene fa ye 90 de na wo say na akoye benada yi wo bi hu fa novella no ho na akoye brother nempo de ya kan say a woman's corn omo ni ye hwe nyina omo ni mu de way a ekọ asifa obehunu say Geneva Georgia sister prekope abondi Georgia ho agro asesisi ano asebwasesem bisa ne sesa ye no eye papa anase ye bone ase Geneva okọ team ema oye ra team ema mu ase woni wo mo adwen ekọ bankro mu ne ade ena Georgia so wono ase opachew Georgia ene ne chopa de bia wo opachew bia no so wo opachew a wo pacha wa na wasa akoye bibia enye enti no wasaba ese wo pa ema eni Rome chew na ye hwe ne ye hwe se etsopai ni eye nukremu anase ni papa mu anase enye ni papa mu because Georgia de bia wo plot wo plan nioma she's ahead of everybody enti so no aba na so wo pacha na se wo so jitu mu a and then now wara but Geneva now no see dia wo ye no akoye say wo free ni sister nature because ni sister no oye so disrespectful wonua waje wo a wahwa wo so wo ma wusika wo di dwa wuti ni fie bibia o kapa na wabona so nwom wonua pani oka na wabona so nwom and we have such people around obi wo ho omunnim si dia ye di buo ema the elderly e wo ho na say die aye common woka obi abeka say say me so me ana me enemy sika na say ye nkola mbum penimfo ne ade ba say wo ye nua kuma na wo nua pani a wo ko je wo bibie ni na ofight ma no ne wo ko no ne wo ba na say wankasa wonfo buo ma na wo wie ye ese wankasa ena say wo didi nkrofo akunu nu mu akiri so a wo wie ye no de be ye no ese wankasa te say Georgia wo abredodo Georgia abredodo
ama wasesa ne di Atina wasesa ya Atina onipa efi onkai nipa ya oye Roma wato ne di Jordani onkai hweo ba ne busuafo aba kyerɛ ne nipa su sei na wotie na ne nyina etire no Georgia say won ma papa yi nkoda ena de bia oni Emma na de ba ko so amasa hu afa Emma ho so ne say me sesa warefo nyina te say Emma de a endi anka beboa because ye den ya on give you up da ye bonus on give you up da sela Emma bata Rome ho chese wo ya se Rome be kai nti ye be hwe se Rome be kai ansa na movie na ba wie yeso a eno so ye be hwe na ye hwe Killer Bride enche kra na ba wie ye Iron Heart ye dia ba wie ye nti de ye yi amamu ni nyina na ye repeat na ye yi amamu Iron Heart na wo a won hwe ye no na wa hwe na ye se ejabo nkrofo bisa ye de bia brothers mo famre bia me e feed ye tie ye viewers any ye tie for ye tie wo mo so frɛ ye the brothers aba from 10 to 12 p.m. and ajo ye yi 2 hours solid and so what we share me I was say brothers and I'm sure from the beginning here and we are starting it from on the 18th of this month na ye yi 2 hours 10 p.m. to 12 a.m. Ane ye yama ama wa hwa ama wakoma atowuyem na ye Killer Bride ye Iron Heart ye ye de abawie ye no ye de foforo kra ebe sha na ye friend the wild flower na no so anya agro eno so na eba abehye from 8 to 9 belt no eno na eba abehye ho nti eno ane say the bia wo de ofidie ebe to Max TV wutie Max 89.7 na wo hwe Max TV because ye watiefo ene ye wahwefo wo bia wo TV ni volume kra pa wo kitchen a wo bete nti ma me fa ye time ene ye repeat time en tudwa na chese men sorry so Mozino you chena se me ba ana chena o so chena che me ba me ne wo na eye me kana wo so wo ka bi ane ye kan ne nyina ye bobo Mozino ane enti ene de ma di wo ma ye ama but chena de me ne bo e na eye anya anya sam ke to chena ba yire na wo fie ha se ba yire wo fie ha enti na ye time a ye di ye no won say anope ye wie morning show na ye wie say ye wie radio ni ye wie TV so 9 p.m. 9 a.m. na ye the Iron Heart repeat no ye de ta so because enyo bia na hwe ye ekọ wie ye nti no de wo so bia na wa hwe ye bo 1 p.m. so ye de the Killer Bride and ye bo 4 p.m. ye de a woman's corn repeat no wo wan hwe na no bo modia na hwe na ti ase because enche na no so aba wie ye ena ye bo 7 sorry. Oh, sorry. It is said here, Akufa Eka Yeno. And nay, ye morning show ya, anopa, any TV ni radio de nyina so no, a Iron Heart, 9 a.m. Kwa ne tuemu. Afin so don koba me che 1 p.m. A Killer Bride. Aye. 4 p.m. Waba back. I'm about 4 p.m. a woman's corn, and at 7 a woman's corn, and an Iron Heart, and you repeat from 8 to 9, and a 9 to 10, no, ye beji the Killer Bride. Ediamam, and see, me da was so tie me, I will tie Mozino, Mass 89.7 FM, Yababa, and Monfret, Yadam was saying, yes, a party. Oba fefe oba akono 4 ene dem sim de odobro ni aka akofa to for the sensational woman de odo o se me fanka ho no me bodo ho no enti asuboda no ye de betu da okay ya fatudwa na ye nkosere kwan afri elumayere ho so pene so dia because on a gazette do edin de wo no ye nya gazette de ne ahia ane ebe ye mfa ho no meti wase pa nyame enshira wo papa amen o update o abreye nyankopon shira enti akofa tofa no toko ni din de hu mo de safinat pania
Mo Tokyo for I see. And our day novella update. Abesumi and our Max Morning Dew so no. And he said or day and chimney two jano. Don't be any bra ye DBB. And Tibomodiamo or Fidiano and Max 89.7 and Afe Max TV. Said a beya near course will be answered. What dawroma ube hunia a triemo ya enye asem ketwa kra. Na me pese me kayeti for na hefo say numbers na yedi two dwa for WhatsApp no. Ebia no obi di ne birthday wobetimi de afa ho no maba. Yesumi live e wo YouTube Max 89.7 FM Ghana and as Max FM Ghana eno na wo de fa ho no mo a ye be hu ne yie pa enti ene no ba beto dwa say architect Yewura Anthony Abai Fakabo ene wodi na woda enti se wodi wa woda ene 12 August ya nche osanabo so me de to so edumienu ya na chese woni mpanifo etitiriwi na AD o birthday abom ye wo Yewura Samuel Safo oye footballer edema Saudi club aw kala edi hu be na producer watro abrami wo twa na watro de ye wo twa na watro de ye papa nyame so enhya no mfa enkwa ba bebre enka enhu emma no ye say na Bob match pan de ma blaster pa aka ne no na jese enya asem ketwa na James Mano ana ye James Amano wo try ni ye or ye retired no or ye retired footballer wono so ene 12 August 2025 wodi ni birthday nti se wo di birthday a wono mu ena edi abomu enti emane nya ti se de bia ne ye kan krofo de kire wo da bi wonso fa wo de bra na ye muboso emfa emmawo enti se bibi foforo bia ni ho bia mo dia wada boroma ye free ha no mo pe na se sports no sports park se de ye mo friend no omo de eba beto aso amana na ansa na ye bekọ no ye pese ye fasa akonye so ne de atifo nyina ase Max 89.7 FM ye tifo ye damase mo amu join ye any course ne mo contributions ye damu nyina so ase papa kof YouTube sisi a ne ye sha ase fiti ana papa pemba this time nyina agu ho ebia na de why ye busy wantimi antie ye wokọ a ne twagu ye ne ekọ ba ye nyina so ye jai eguma ma wo ho no ma eno eye Max FM Ghana ubenyane nyina ahwe na wasan enye bi etie wa ha me da me producers na me production team nyina ase Alexa the Great ababa wa udin kama also pa Alexa me dwen ho amente ase me dwen ho a enkoyie ena afi me co-host Akosua Grino ono so nyame hia no DJ Holy nyame hia executive producer eye Yewura Ricky Anoche na me betena adwumadie mu efri anopa no nsia bepem ebra akasima mienu na no nkora boy eye abena krantema mozino yadamu nyina se nyame yadoma wo chena yede Max Morning Dew ebeba abesmo ewo Max 89.7 FM yakramo